en satia baako en sankruman kwan enu nti sabre me ni abedwafo nyina ka bom ene de Ewiase Mu Nsem dwumadie edi wontoa sabre me no kasai akwasi buafo amansan buafo brekum nam 1 ha sanso ana ejamanso ogoro ono nso obesom yesompa na sabre asio kwabna suje ne fonko ba ko pe hajia sala tese o se mfe ne enumere Yesu maame enne konfo ye bi ofia ha ya buba manfo die o tie asantema ye bread abo na jai sa ye onu sunya sa ye sana jai sa aka eti sabre konfo ye bi hajia sala eke enumere Yesu maame ha ono na wadagno so de anonie bi eba na se de waso bade haba mana obema ho akwankyere ko hyene dudo now de nonnom emu nsem pi at the right time or the better anim na fei prophet Elijah Opoku on the House of Fire and Anointing Ministry International safo ano ono nso obesom yesompa na fei chief producer Nana eje mensa sikapa ya wotoso mienu mpasaso number 2 akwamu hene nana na chief producer ensema hodo a yebebobo ho adoso no ne eje no spice no amana ya akono sesuja ni bi ba nchapesie untwamu ayi bibi obi anya ohwe nana eje adama ena sabri ensemi nyina begumanim na no behwe manim nkrata ayese magistrate bia onimu adwuma aye prekese na nsam na mu abobapo tietefo adafo ni titru Facebook for YouTube for mo hwe television multi TV besamo mo muame ni nyina ntire sra ni abasa manimu ntente so case number 1 abrante bitimanim na ne nsam wadenam no hey edit yentimi sra yi asum na tie bi Nedika enu nti ono so obeka wada no wada onna enu nti sabre wadi entoa wa fidie iso abrante mammo akwaba ye ni ofani kase na apom ti sei me ba so rade adom me hoye me ba tan na so enye sa aboko sebi say December nim me wa na me to ababa wa bi nkra so mbra no mesra me enti obaye no koye na dako ene kakra enti mi jano kwan oko no me man 50 cedis ana me to aduane so 10 cedis man enti me de na mi se bia oko no de okodura enkomodi de ni ade beba enti okoduru ye no afi na jese obese ochese sika ni sha enti me ni ba me ho so na ye na jese wa sendi duaba ama me enti duaba no so de ano odin pa timetina ase dwene wan unse da bi sebi menu obi a obeka bi ama me enti je se Nhyira fo ya mo mpanimfo ya na jam betumi agina machie se mbabo amna ekon ya baba so a eduabo ne se de ensem yi ko nyina no bibia betumi akototodi bizame nkwa ehun hiame mbatona je se sa na tie nyabutro tie wasam no meti na nwia meti osi ababa bi ba wo December busumenim me batwan ana ya dai ana menene edi ahyiamu anajo na obeduru ye no edi ahyiamu nti mudi mpaso agro me batwan edi mpaso agro enti odama ade achen ye no ye konanti krom kakra ko didi ye kohwe krom ni ade enti afi ye beduru fie be no nan ti o start so ye course ti mi hwe course no ni ade na mbo maju mbo so course na o ye ne de na chesa asem wo akire enti ni kwanza me de me ka ni biem nti yedama ade achen ya no pa start course no nso kakra nti na yese mi koja no kwan no na ye mfa ne se abobe no ndu anopa nti menene ko ye na me ka se onji 50 cedis na mfa ka nko nti wa na msa to aduane nso so ma no fried rice ni bi 10 cedis na me de ma no nti afi mi ja no kwan okoduru ye no kra no wa mfre me me de na menim de nti a wa mfre timi ame ye se o be ma de abotre na ja de tu bibia ho anamo timi ame frɛ na bo nondu
no ye call my friend in Prenu. The ball do back na corner that Sujina so. A do me no na corner so not as I say. Me corner ne be a on fa until I me to my dumina me dana dear tea. Timmy Koda ma dear tea. I feel I dear tea, course ni be ba na just said the old children and say, Nema me yale the hospital. And tonight is always carefree more. Ah, not scour bob 2.5. Tim can say the onya botre, na meant to turn your massive bia ya. My friend and I feel whom a queen of Aswa. Ye bedi huduma. Cafe maintaining cabin or no some for a many idea. I'm more honor me call school me by am a bedroom. I just say, a jabobby said then I made Miss and American. And to me, but I just say, my numinantis and say, may banam jab a dampening for. Na a jama boame. Na bibia fro na nanso de maginidi na na ye bio de maginidi. Minim se so obama bibia beto diama afemenya masum dia atenase na menso aye futu ama me na aye futu nso ama me nua no mrantie wa abonten. Krati. Opanyi gese. Mam misal. Konfo ye bi mam ka asem kire. Onne ya sofo wa ha no. Batok. Ye chiribone. Me pato mate. Ye chiribone o. Ne mum nyame de tumi ama ese yenye bone aduru enya oba ya na ombeboa me nanu nti waso aw men no akunko se lotokios no abetena chenchine tachi aw mo aw ye bo aw mo a o masem ede but okay udi fa kotokose abofra ne yese ma ne nko sumna so okona aboa bi kokana o se ye na duro utie me bazan mitie mami misaw tiwa wa hunimu no odwen se ababa no fa ne fa kwan boni bia so me bato panimfo manima se bi mintimi ma fi de kese esu metwan kontompo se metumanum se ma ye ne boni bia se bi ono anka se gina akra obeka no kre se menye ne boni enti mi wo ada tape kra nso a bia metimi sa de amamo ade a kire se boni bia ni se bia ma ye ne boni na emom no se bi oba ye no fi tachiman ne ba ye ana obeda ye na de chen na buto ozo ofri na ba me bato fi tachiman me batan ufri ona akwa kentampo me batan enti eho no ofri ba ye enti oba beduru ye no me kan su no na me yonku bi su na ma me di hu no enti oba ye obeduru ye no obeda ma de chen se de na me chire mu na nti tokobia nsi entem menini ni asem bia manka sentia no okoye kura no so no menini nya akasakasa bia enkoma na ye kan se no ma me yale na me yese bedi hu duma na echi bibiba me nsema ma pe bibia ma na afa de hu de be nti se no kure nie menini ni asem bia menya ne boni bia ana me nka bibia nso kure ntia no na mami misa sabi akwasi buafo nom ne ajama nso nom tie yi omudi mpaso agro mbajan omudi agro emani bitimi koduru no mafa mobile phone no mo da o masesa o mo mnane ajame da ase o mani age eye mpaso agudie no na odi hu fo ahun keka nkosoro wa gwindwi utrim okay me pato meka ne say mpaso agro de me ya de pa wo bo hu moden me bo me hu modi because enyo anu nkwa na oba se bi omini na di mpaso agro ye obi mu ho a se bi o mo kra no uwia o mutimi bu aba so obi kra timi ka se we bia me bo a kwa be su ni ade enti mpaso agro de me jimi hu di se adwuma no minim ye pa ya botre ti wankasa ensa homra ne nsa obi a oya ade mpaso ene me kra no kure ni nyame anim me yire frank obedimi ho adanse na toda bi wo ha wudi fo mpam etim pese okasi sudia se sada no die me bo me ho moden bato dane die kure ni nyame anim oba na nkasa kra ne se bi wo ha obedi adanse se me bo me ho moden pa na mami misaw die na ebeba se oba woni na di mpaso agro wagege nani wakrokro no baby we so di twa di atwi baby we so otafe de we so ye waye ni nyina o die na akwa se wono wanya ye yie bia ama na duabo na ode to aw bebato pe duabo ni mu no nsama o kan no pe so o kire se sebio ohun ni se memini ni jai enti jaya memini ni jai no
ɛno ne ho duabɔ no fi sɛ ohu ni sɛ ɔkɔɛ no ka wɔ sɛ abrɛ no brɛ no mɛfrɛfrɛ no na mene ne didi nkɔmmɔ sɛ bi ɔka ma me asɛm yi kora kyerɛ me na nka bi ama kɔbɔ bosia bi ana ma peska bi nam de asɛnde no enti ɔhwɛ a memfrɛ no mene ne ndi nkɔmmɔ asɛm nya taama no no hu ni sɛ bi o mene na di mpa so agorɔ awie enti meni dɔ biara ma no biem anaasɛ ne ho nhia me biem enti mbatɔ saa na meme hu no deɛ nti a ogyina so bɔ odua no Abrante open kɛseɛ nti yɛmmisa sɛ obi firi tachiman yɛtie Kumasi deɛ okay kɔtɔkɔse yɛte mpoano deɛ te anwem no korɛ wote mbatɔ mete tech wote tech mbatɔ yɛyi gya ne K University ya mbatɔ mo deɛ ofiri tachiman baeɛ wagya no kwan 50 cedis na sɛ obi firi kantinkorɔ no anaa makom anaa mfa ne yɛbua kɔ ha ya bɛsrawa wobɛgya no kwan sɛn okay me bato deɛ tɛ ne sɛ ɛnyɛ sɛ na ɛyɛ me boa payɔ sɛ megya no kwan 50 cedis ne mom deɛ kɔyɛ ne sɛ na sika nhyɛ da ne me hu saa brɛ nim enti maame yɛ sɛ ɛnea medi kan ama no wei na wode afa ka kodu bɛma wonim so podua mu ansa na mekɔ ma no so me bato mate sɛ menya Sandra na mene na bonkoma me bato mate Sandra. Hello, Sandra. Hey. Sandra, not to say. Sandra. Number 2 did the same. Do the patience. Patience. Now, Unima Branche Nicholas. I said, Messi Unima Branche Nicholas. never said that. Producer. Ewiase mu. Ababa no ya ode ne ba ahoma ne so no. Me hudin Sandra. Me bodin no oso the patience. Abrante. Bani kɛseɛ Adidie on ba bi ade akoduru. Ujidiem numbers ade ma ye nyina no. Ababa oni ne din kita ho no. The numbers na wa no nyesa. me bato an me bato an Oso ne Sandra. bato de Sandra Oba de edi na obo kire o. bato de Sandra oba ne nyina nkɔma me ne die ne ade nipa a ɔmo nim ne nyina no enim sɛ ɛfrɛ ne Sandra fisa me ka sɛ ɛfa me yɔnko bi so na ma me di hu no nti oba yɛ die a yɛde nam ne ade nyina ɔde Sandra Unim ne fie. me bato Sisi Nhyira FM panimfo producers ene ye panimfo etena dwam wa ha je osunu nyina ka ho konfo ye bi ka ye se ko we ne fie ni ama ndibem so odi bim mpo a unim ne fie me bato de bi me nim ne fie me ne ka sɛ na ɔbɛsra me one ne kasa na obesra de to so de on fan so bato ana edi mpamu agoro na ye hwe ni sei bibisa wa asem bi wa nyia no me say wote tech okay ye K University Kwame Nkrumah University me bato wote ben ho pa me boa me bato an di ntia me kan san pesa brochirefo ni nyina hu obu a wotie free France me bato okay obu Australia bato ma ini aya abema ono na yire Veronica okay omu tie free UK uwo K University Kumasi abontino bato an na obi free stadium Kumasi Sports Stadium anasa edwoso ebesrawa wo kwa ubeja ne kwan sen me bato se sika wo me ho a se de me ma we 50 cedis no anase bia mpo ade chance ano me de bema no entina me ka bibi se eda no na sika nse da ni me utimi ye ne se nka wonji we no mfa kanko na se bio bema de usisi a unyi oba na ane na nante enti se ohwe oba no na se ohwe ni suban ne esu bia oda na di na se mboa wa na watwe ho ntem na de ekoye ye nie na me ka se me ni pie a ye beduru fie no nan course a wo ye ne ade meba besra otwen me sendi miska ne ade ni nyina akire no me ni pie na me di 50 cedis ni ma no no se bie mpo anka omusa me se abante na sika we na ade ma me anase bia we de ensu
ni statement de fina no bayan say ya so ma misika bia ma na me krom ka sika kra yesen ana me koyi 10 cedis sade to aduane ma no ana me yese okay ene onko na akire bedi nkomo okodu ye no kra no wan frɛ me timia na me twen ya ma ne bo 10 ana me frɛ no ma ne bo 12 ni nyina na oyɛ kɔ wan fa me kɔ no ade kyenye ansa na me frɛ na me nya ne na kasa na me busa ne sɛ enti okɔ ye na wan frɛ me na ebuo no omu me ana sɛ ɛdɔ bi na onima me fisɛmenti ase me ne nkontɔka me nkasa ntia no ana me nya ne bɔni bia sɛ bi sɛ sika ne sha wɔdɔ de sɛ modom ho anti ase wɔ hɔ enti minim sɛ nka no ho asɛm ka de bi betimi aka nanso no na kyɛ sɛ minim tirimpo bi a ebi ɔde baaye enti a okodu ye sɛ bi a mama ne sika we enti no wan frɛ me ne ade me ame kra na me frɛ na no kra da na ankasa no me call no wan san fa ade kyi ansa na otimi ene me akasa timbato na kyɛ sɛ nya sɛ ye mani da ho sɛ ofiri akiri aba na nka bi a mama ne sika sa na me bisa ugitum sɛ ababa no etwa sɛ o ka kyerɛ wo sɛ sika na abigya ne kwan no dabi ufiri akwatachi ma unim ne kaaje unim me bato se sia ide minim ne kaaje enti yamfa ne sɛ sabi mprɛduasa oba na oba hɔ no onye adwuma bia okay mini asandra wasese wasesa odin manofo ma fa kyɛ me fa ne sɛ ba si bradwuma die no wodi enu ahu no odidi sabi na amodin no na kohwe kuma no enu ahu no odidi no afoka be se 22 cedis afitachi man abedru kuma ase na se oja ne kwan 50 cedis a unyi ni se wa fra dance aboka me bato hono de se adwene saa anase se de wo kan adwuma saa no e de ameka ne se wo fra chire saa ne baaye ne de ene nka meka ne se bi wa fra dance aboka se de wo kan ne mo me de me fa ne se me hia oba ana se bi odo me na me nso me do no ana oba me nchen nti odo no wo ho ni ntimi nim se ntiase ebe ya adwuma nti se bi so oba ye kwa ne bi anka bibi ni me ho na me ka chen so odo minim se me no bet nante abobra enti me srew me wom se oba ye no me ntimi nya akwan sa akwa but bibi we akire me fro na adi nkomo ana se bi a timase fi se me kwa na me na di nkomo dada se me ba wo ho abehwe ba bi a wote enti nanka boni nim sa bisa me de me hunu se nka ye odo ane ye de nam tinti ase nanka be ya adwuma bisa sa de mpanimfo kan no yasi bonkum dwale nifa na nifa nso dwale bonkum no kre ofura chire ne baaye enti nanka wasa me ye bibi but na nya mitiri mu po se ebia meja no kwan sa na mum se de na me ka se na bibi ni me hu enti na nka me hwe se nka ebia achire no nka me pa bibi asende no Abrante panyin kase ma men ka sem bi nkyerɛ okay udi ni biem ba so me de na poku nana poku panyin kase bempa bi panyin kase me be mu afutuo bi okay nemom emrante na mo wo montene so amuti asem we no mumfa nhyan kwantanso abrante de sesei aso ne nsa so ne 19 wote ya no na wo afa na beto na mitufo no yonko brebo krapaja asehene dada na kwakudia but okay wasese oba wo pese ojana jimi hono onu anya o e ba to mati my favu oba ya no nanka wase wo ye oniyama mo onu akokura o mabiem okay musia kura ka peja ne kwan me ba to mati ababa bi tete na nka kire no se be ma so ye na ne ntena biem a o pa sori enwale entwitwu se ya ho ba sa onu abekọ di asem na okofa be ya wo komu yi hwa ya na eduru babu won ma emema no bo 442 na mu sem be wi ni a afa mu tena se a na makobo 550 Abrante no sorry abrante a o se na me so hu ababa no wodi ano no ba to me yanko no wadamfo me ba to an na je se na abrante ne so
na akwesi ababa no me bacho no no nim ne fie me bacho there bi abrante no ma baba ne fie me bacho there bi ohunu wai me bacho na eye ono no yonko oni ni ko school ana according to ono na asema o ka kire me no o se onim ababa wa we no enti ono no de number ma ne senka one ne nkasa na nka ombra no no mesra no enti o so ofre no na damfo ne fae according to girls na asema o ka kire me no ofre no na damfo girl na damfo ne fae but na girl ne phone enti no ono ndo onim se phone wura na afa enti ono ne di nkomo straight to mu di nkomo ni wi no ka no em say guy ne sending ne TNT 2 times ema o send this kama girl ne de to phone nyina ono na amba enti ono ne ka kire me say abrante ze say de enwa akamu na makotua sika sei ama baba wa no wamba enti minim say bia wo be ka bia bia obeba ti me frɛ no na Sandra ya kana asemi no me bo ni din na o dinan sa asase ne mfɛ ne Sandra enti menene minya abotene ne kasa akire ya na ya na me ka kyense o ye nya ma basabasa sebi ya tete yen kumase nso de empanimfo krom enti yebuma fi se ema nyina ye maame enti se no krobu a on kan kire me na ye hunu kwan befa so fi se eye ne ya se wode na adwene ne na akoma bedi wachi na akire no wo beba kura no wa ma ne sika nso so ne na yi a eno nso ne nsanka ntinumu no obeka chem se ode Sandra na emomu no enye onno ana ofre ye no ne kasaye na damfo e fre no Abigail ana ofre ye no ekosi ni so ne kasaye ana m so okay na o send this kan ho andi mu no send this kan no so send this kan no no ne phone so edina je say di no cross send this kan no so na Sandra enti de kosi ene se me ne didi nkoma ana che se koye se okay se ne akoba se adane na akodi ba bi dia ene ne ma me ne undi nkomo na ye nhwe se oba na afi ne ye hu kwan ye befa so a wadamfo no nso so no ebi obeba fi se aha madamfo no so obe send this kan ade na afi no ontem nka na obia nso so emfre no enti enum no oti ate se okay enye one me betena enti obeba besra me enti otu anamo no kure ni oba frame so oba nam so okay mate ana oba beduru ye timbato na che se obusa me se me kwan e fa so ma me di hia no no na madamfo no krampo nim ni na che se sa ne tie but madamfo na ankasa no enso nim ba bia ababawa no etie ansana meba ababa no ekwan fa so bo udua ne so no okay wabasraw okay wadwamu ne mo pia kwa mako boile na menka ne sa enese sa na mafo sa na mka no mako boile majumani me ba tan mu beduru ya no na brem nya sa me ba tan ana ane ni sa bedae me ba tan ne de yan hie nam na botre wona ne bedae me ba tan me wona ne dada ba ku mu me ba tan na mo mu anyam ama no me ba tan de wona na me ba tan de bi na mi saw sabre no owuro ne ho beda mpa so na na se sa da no obeda no na ne ntade nyina hyehyɛ no me pato me kan se de obaye no dae na sa no dae no sa no dae me case wanim se tienie me pato okay enye sika odi ja no kwan na eja na bufuo na dwa wa nyam ama no sa na dwo no okoda dwene ho no ohu se udidi na tem ono oba se ono obetena se kunu ne yire empena ne mpena nyesa me pato na da na ede di kan owro ne ho kodwam da tosu mienu wanwam okay me pato de ntia ede tosu mienu no manwam no aya se ebeduru fie course na oye no from ben on 9 no ekosi anwumre be du baako entimi kwa mbuja nse enti course ya oye ni de mfaso a na obenya no wo yo enti wanka hwe timi nso so be ma de na o se me yedin na me hwe no timi ma na ye course na akopim so da enti mboma dwumpo se sebi o asase mponi enti ne ma hwe ya na je se bia ba bia me kwa akoto no memboa enti ne me nkɔ ho kura biem na akoye se bia bibi o huni se me penene na ye bibi ntu no ba me nchen na emom no na nka me do kan betime hwe eniema se de esiko no
ana munu so e bia me de ko akira emboa me ntimi mfansie ya ti odi siwa me patron ade ba ko eye mma ya wa abrabom ni se ode na dagem ba kirew na oni na nhia na mom me ba okay na ababa no ekon ofa so ebo odi a samre wadi ento afidie so ye ni adofo atiefo ni ahwefo nyina ye tie nsem ni bi ni ahwebi na mom adofo mon kwasoa ni ahwimom abrante ya watimanim tintinso yi ababa bi fi tachima abedi ne ntoa obesra no odada no a me no betwempra me no betene be ya ware no obaaye wadwamu ama no first day second day wanyam ono ana no muton waka no ha anu wa bufu ababa na ekoja no kwan 50 cities okoduru ya no wa friends ya bonidua ana ote ya no ma me na no mra mi titiawa se odoba wa fontemu a oba da sibi. My life is in jeopardy, and the jobs places will have to start with working at home and making sure that places are not congested, because then we will not be able to fight the menace the way we have to. The COVID is real. It's painful to go through it, and I don't expect people to come into that situation that we find ourselves. So let us follow the due processes and the protocols that is ahead to the COVID and make sure that we have a better country running. If we are not able to sit up and we jeopardize our life into the next few months, there's a possibility that there could be lockout, and the consequence will be disastrous for the country and the economy as a whole. Dunamis Plaza studios na wa na esonfo so they compare the market na ebi o ha be kokra na atro ho Turkish technology ne bibia kire say free tech but na nye tech so oba ha first the be mo hu say doors na papa weight no ana keys accessories no so quality enti oba ade ba ko we say we dey hwe hu say no kire say we to Turkish product what's who say atro home made in Turkey and I say your brooch abia e de kirewa man who say this is from Turkey. Turkey's door bia no mostly Ghanaians your friend no heavy door no enu bi na wa ha no wa utie sound ya we nya de wodi bibi boma etimi bugum ni bia we the metal ana asili inside near the wood akotu it is our head doors yesisi ya doors wa efe pa ukokroma enya dey say we nya this type of doors ni bi your price so dey very low and affordable uba terms bia pesa oni ekobia no ye wholesale esa ye retail so enti omo amotonton other doors no mo betimi abaya so na money abetena se na money akasa ye wo bedroom accessories enso wa ha ye wo bed ye wo mattress nightstand wardrobe buffet bedroom furnitures ne living room furnitures ni nyina ye ton bi o Dunamis Plus Enterprise. Dunamis Plus, we have branches in Tanoso, Kumasi, opposite the Roman Catholic Church, that is Apatrapa Junction, and also we are at Ebuoho, close to Cars Quarry. We are also at Aputuja, after the Methodist Church, alongside the road. You're at Tinga Junction, Royal Ameta Road, opposite Thai massage hall. Na your main office. Dunamis Plus, your contact 0242 174287. Dunamis Plus, we give you the quality from Turkey.
oba Dunamis Plus steel doors na wa na sonko so they compare the market na ebi o ha be kokra ne atro ho Turkish technology ne bibia kire say free Turkey but na nye Turkey so oba ha first the be mo hu say doors ne papa weight no ana keys accessories no so quality enti oba ade ba ko we say we dey hwe say no kire say we to Turkish product what who say atro ho made in Turkey and I say your brooch abia de kire wa man who say this is from Turkey. Turkey's door bia no mostly Ghanaians your friend or heavy door no enu bi na wa ha no. Wa utie sound ya. We nya de wodi bibi bom a etimi bugum ni bia. We the metal ana asili inside near the wood approach. It is our head doors yes here doors are fepa ukokroma enya de say we nya this type of doors ni bi. Your price and so there very low and affordable. Uba terms bia pesa oni ekobia no. Ye wholesale SI retail so. Nti omo amotonton other doors no mo betimi abaya so na money abetena se. Na money akasa. Ye wo bedroom accessories enso wa ha. Ye wo bed, ye wo mattress, nightstand, wardrobe, buffet, bedroom furniture, living room furniture. Ni nyina ye to bi o Dunamis Plus Enterprise. Dunamis Plus, we have branches in Tanoso, Kumasi, opposite the Roman Catholic Church, that is Apatrapa Junction. And also we are at Ebuoho, close to Cars Quarry. We are also at Aputuja, after the Methodist Church, alongside the road. You're at Singer Junction, Royal Ameta Road, opposite Thai Massage Hall. Your main office. Dunamis Plus, your contact 0242 174287. Dunamis Plus, we give you the quality from Turkey. to ababa wa bi nkra so mbra no mesra me enti obaaye no koye na dako ene kakra enti mi ja no kwan okọ no me man 50 cedis ana meto aduane so 10 cedis man enti me de na me se bia okọ no de okodura enkomodi de ne ade beba enti okoduru ye no afi na jese obese ochese sika ni sha enti me ni ba me ho so na ye na jese wa sendi dua ba ma me enti diabo no so de ano odin pa timetina ase dwene ho hu se da bi se bi meni obi a obeka bia ma me enti je se Nhyira fo ya mo mpanimfo ya na jam betimi agina machie se mbabo am na ekon ya beba so a ediabo ne se de ensem yi ko nyina no bibia betimi akototo din bizame nkwa ehun hiame mbatona je se sa na tie nyabutro tie wasam no meti na nwie meti osi ababa bi ba wo December busumenim me batwan ana ya dai ana menene edi ahyiamu anajo na obeduru ye no edi ahyiamu nti mudi mpaso agro me batwan edi mpaso agro
enti odama ade chenye no ye konanti krom kakra ko didi ye kohwe krom ni ade enti afei ye beduru fie be no nan ti o start so ye course ti mi hwe course no ni ade na mbo ma jumbo so course na wo ye ne de na chesa asem wo akire enti ni kwan se me de me ka ni biem nti ye dama ade chenye no pa start course no nso kakra nti na ye se mi koja no kwan no na ye mfa ne se abobe no ndu anopa enti menene ko ye na me ka se onji 50 cedis na mfa ka nko enti wa na msa to aduane nso so ma no fried rice ni bi 10 cedis na me de ma no enti afi mi ja no kwan okoduru ye no kra no wa mfre me me de na menim de enti a wa mfre timi ame ye se o be ma de abotre na ja de tu bibia ho anamo timi ame fre na bo no ndu no ye ko me fre ni mprenu bo du ba ko na ko no da so gina so edumienu na ko ni gina so na jese ayese me ko no na ebia onfa nti o se me metuma dumi na me da na ade echi ti me ko da ye ma ade echi afi ade echi ye course ni bi ba na jese de o kire nyina ne se ne ma me yale da hospital enti na jese o hwe ska free mi ho na ska obobo na 2.5 ti me ka jese ne onya abotre na me ntoto ne ma se bibia ye ya me fe no na afi ye hunu ekwan beba so a ye bedi hu dwuma chafe mentene nka biem ono nso so mfrɛ me ne ade ame wo hono ma me ko school me ba ya me beduru ye no aje se eduabo bebre se de na me sha se na me kan enti me bato na aje se manyumre me na ntisi nyina ne se me ba nam ja bedam panimfo na ejama boa me na bibia firo na na adofo ye mamumu ene twen sabrei abrantia otimanim tenten so se de ode ne haw ato atiefo adofo yanim no nokure ne nyame anim ensamu sisio ne mom utie agia santema boso Nhyira 104.5 FM number 1 Akan radio station dimedie Ewiase Mu Nsem ensem wo wiase o ensem e wo wiase na ntowa no ada da bia da ya mi bisa se obi kese won fa be mada da kopɛ okoya no akosia ne nkwanhia no anya ace obi so abo dwame abo onya bi abrantie yi bekom mempasam na asemato no abrantie ma mi zamu akɔ babiem ya ni opening kese na sese no nti yemisa o how pa ne se abafia me bato me how pa ne se ediabo no a oboye no se bi ehu ana empanimfo nso anim na agya minim se ha de me de ba ombetumi aboa me kwan me ba so e beda ne dua no na ni titiru pa nso ne se bio sika se me disika na ekoda ne dua no kra na me bobo sia ye de ya metete na emom no me pese me ba na me beka na emrante na wa abonte no menua no mo masisi no so no eye afutuo mo na ye fanshan kwantanso me patan na ekoba se ebia me link obi ama we BBC no ni nyina ye ntwa akiri na ye nhwe ne ye hunu se ye niema se bi ebeboa ye na enye oba bia na ye no enantitu anamo samre abejafo nyina ye krado Asio kwabna suje ni ponko ba ko pe konfo ye bi o ha sanso na sofo Samuel Asante o ha prophet Elijah Opoku oronso wa ha na fei amansabu afo akwasibu afo ononso e wa ha eja manso ogoro ononso e be sum ye sumpa na mesramo ye nyina ye bohwi na yakotie ekwan a ababa no frɛ no a wo hihye aduabo no ye temptation adema no ye nyina nyi yasum na yentie bi na yatumi bi ahyenkwanta enso wo the master plan na mo wo the adwen kese ne nam a wonnim ni pana o wo di ne ho agora na se wonnim ni pana pese jan sa afala and try that say we fa ku bi up no we jan sa ana so fi say na ma edi na men kasa ni ntu fi se memra na se me crash ni bion woni de wo ye na de twen na be hu de be di e chwe beba me de wasa abroku
enku no fa maame enu nua ba enna so bi ne decide ready nua ba na se be yoda wasa broku enku no fa maame no nua ba na ase na do betwa so be di wechi so kwakoda ne dua no nso so no oni kan nku ono ne nto nkyene no do de ne so be so funu mu bia nso ni nku no so anya mi mbu ni so ye nsuo me forka ko ba bia wo no akotsa ne mpoa atiti nsuo adwen so kra gum ka mi mmu ni so ye nsuo kra da ke ka nsuo aka mfa ne nka onku ntuntwe na next time bu na akọ ba bia ma wo de be lesson kwasi asema akwa obodam so wasa breku onku o maame no papa mi ti me freka onku nkoda na so fa o maame enu sister wo nua ba se wo nua be mo ofa mo nase na next time wo na akọ ba bia ma hu oba obebu no undi nkwasiase mu entro ba krasini Ediaboni a ne temptations anu we e loto nu otwa no krani nyame anim ko bedi Nhyira FM enko mi si obedi Nhyira 104.5 emu aden na me beto sempa e de ama opoku na bisa ne se asemi oka ho de namom na se piesie yemfama enterprise insurance sabre ka insurance no about trim kwa insurance awu say third party say comprehensive adwumaku a metumi akamfo de amount eye enterprise insurance it mesre o kan me insurance ni wu say kim eye enterprise offense krafe na akọ license car no enko company bia ho me say adan enterprise insurance no bi bisa say adentia ana insurance bebrebe insurance company sabu na enterprise na make am for the amount omu claims ni tia no emretia bim no matia the amount sanso so ana chese o car no enyankwanhia ana sa samtoa yemfa on for how bia mu ana konabra dabi enterprise insurance na we insure car honoma no kredi nyame anim esa covid-19 abesanka wiem nti ye ma free sanitizers ene chese nose mask ahodo nyina bi na fei ya ma free fuel coupon umpewe na apede be etimi so dream big with enterprise insurance sanso na Charlie Ginger Leko ebetu mesrawo ono mansa no nsapa anum ofuisa Charlie Ginger Leko ebetu misro nya bi no moate ni nyina ne se ewo asanema akakaduro wom sanso na soperity apetesene papa na de di afra na basa enema de na kwempa smell good misro nya fe na obebro wo yiri fuse bia wakodo nkwa na ne ne koda no misro fa buo mapama no den Charlie Ginger Leko na wo se otwitwa basa ko asianim utimi dopa omukura na de Charlie Bitters adadi abedwa so misro na nunya bi nunuma habama nuahini nutan ene chese nuabena hodo makoma dunsia 16 herbs ani akekande abom ya Charlie Bitters nesa se habama no edi ahini wo mu ntino ehihye ni padua siesie ni padua no siesie wakoma odunso twa obrabo nyina etimes edan Charlie Bitters nunum bi na basa wanum toso no atimi atibia di na mesre se obibia enunum bi ni nyina ne se entwa photo na enyin carbon nsokra enti edan Charlie Bitters edadi misoni dozopo na ya fa ya Kems Multi Beverages Limited our 0246 955 678 0246 955 678 ya fe no na hinso ya be ginya se Ramzia Dodi Master Complex namdu adu misrawo wasi wodan awie wasi fie na wie akasobo enko bia asiani ya ba ko pe Donima Steel Complex na ukodru ha say lock panels Eurotas ana chance be na pe IBR Alozing Governors pre-coated roofing sheet tropical roofing sheets ni nyina no me say Donima Steel
complex kɔ yɛtumi mu asonko kwan so mesrɛ wo nkyɛnse abɛtɔ nko a na afei nadoa ahodoɔ ade bɛbɔ wodan so mesrɛ ɛhe donima steel complex kɔ yɛtumi mu asonko kwan so afei mesrɛ anigye sɛm ne sɛ wone donima steel complex ɛdi nkita ho ɛfa dan so bɔ ho a free consultation nkyɛnse dodoɔ a bɛhia ɛnia dodoɔ a bɛhia ɛne kyɛ sɛ nadoa a bɛhia deɛ yɛnye sika biara na afei yɛde ho estimate ato anim wompɛ wei na apɛ deɛ bɛhwɛ akyira kwan ɛwɔ ɛyɛ asafo YF junction yɛbɛn Ghana Revenue Authority ɔmatenaeɛ no ɛkyerɛmu bi ɛtra wei so no afrɛ donima steel complex mpanimfoɔ 0244 126 625 0244 126 625 Sabre yadu Antec Herbal Center. Omuna de Spanish garlic mixture and capsules. Abegaso. Misronya bino numa. Obu ana ne nasi atatai. Afro obi kra no chese ni pediana tua boom sadia ni pediana boso. Eyede na me kan for diama. Spanish garlic mixture and capsules. Nyanmienu na fabom. Basa osa wudu nyina edwane. Na fei utimi tin ho. Obi dware a chese wadware wie no beti ho sa mesro eyare pa. Na fei obi kra wa chese home a wotenka bone won home nim mana eba no tenka bone ensebuo mu haw nyina na afewo a wutiemi a kyese kamia so nya diabetes mesro ni nyina eden Spanish garlic mixture and capsules na wanya bi anonom sanso na yewo Spanish ginkgo capsules anu so nya bi nonom a kyese ema wadwe no aye fast mesro ebasa abofra no kosku a otimi sua de kama na afei kyese wo ankasa no wadwe no safo a hu se ya yira ni nyina nya bi nonom a na asiesie etimesre yenyina yenya bi na yenonom na afi kra no mesrew bema ubedi agro ompam no atimi asoba ni nyisam se edai Spanish ginkgo capsules nya bi enonom mesrew ndoso pro ni abohwi ni ekọ PFA pharmacy Colinac Dani Herbal Fred Mens Misty Herbal Habme Nisi pharmacy afi Baseline pharmacy KNG Herbal ehonyina no mesrew ubetimi enya Antec Herbal Center omunroi ebi ni doso pro no afre 026611 4111 0266114111 India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace ehonam duadru misro tumi nyina ehini efri India etu kopiem wonoma obi kura tieme kyesene dia no akwaya ntoya de obi dia kra so akwakwaya se babia na tifia dru oda no adwonso misro dwonso krobo India sebra obebuawo sanso so na wankasa obema no ayese pensri ayese dadoa obema na ye boyi sa bobo ya no umpewe na apede ben gonoria no namani ene nam yade ahodo nyina wo sa sanso na sunsumu nsem bia eya wumawu ana chese humu awade me se wanya galamse asase tieniye se galamse no ye ben snow scale mining tieniye etibia wanya concession e wo se okotu sika kokko me so India sebra obema akwanche kuma bi untu anya betu sika kokko nko a afi watonsa no mu ntenta India sebra love me alone obano obedon kwa be man nso obetena nko aho ahnema kokobi 18 mu kumase no obuase kwantempon so nchemu bi atrawe so no no 0240 553682 0240 553682 Utie aji asantena boso Nhyira 104.5 FM Abranti obetra no kurani nyame anim otone nsafra ababa bi na ohwe se ababa no ofri nano techimai eno na bedi mpaso agro odi daba akoda mienu ede di kan de abranti a se odwamu ma no oni di mpaso agro wadwam ede atoso mienu oni na ni mpaso agro na cheso oni na ababa ni koduru ye no wadi diabo no wa peme aye calculation no de chese calculator ene ne pencil book enyina ato ho na de oka nyina ne se ensu obodi no enku no wadi na busuafo nyina beda se obi bi obe so obeboa na koda ne so de ebia ne nsanya no adafo mo ba ye nsantie abrantie no se de ababa no wadi diabo no etake no wo the master plan na mo the adwen kese ne nam awunnim ni pana o wodi ne ho agora na se wunnim ni pana pese jan sa afala and try that say we fa bi up no jan sa
anaasɛ ofi sɛ na ma yɛ din na me nkasa ne nti no fi sɛ memmerɛ anaasɛ mekura se ne bi ɔho wonim deɛ woyɛ na ade twɛn na abɛhu deɛ bɛdi akyirɛ bɛba mede wasa abroku enku no fa maame ene nua ba ena soso bi ne de sade redi nua ba na se be yoda wasa broku enku no fa maame no nua ba na ase na do betwa so be di weti so kwakoda ne dua no nso no oni kan ku ono ne nto nkyene no do de ne so be sofu no mu bia nso ni nku no so anya mi mbu ni so ye nsuo me forka ko ba bia wo no akotsa ne mpoa atiti ntesu adwenso kra agum ka me mu ni so ye nsuo kra da ke ka nsuo aka mfa ne nka onku ntuntwe na next time obu na akoba bia ma wo de be lesson kwasi asema akwa obodom se wasa breku onku o maame no papa mi ti me frika onko na so fa o maame enu sister wo nua ba se wo nua be mo ofa mo nase na next time wo na akoba bia ma hu oba obebu no undi nkwasi asem wentro ba krasini Nhyira FM. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 Nhyira FM yansam no ebi wa na mu adene o wesa nyisa upugu so nyeye utia na ne tie ne kura ya den demo brantie maba obi bia nhyene sapo mu nsuo no mana ni na na mmere ya wo mu e na bone asuo kwabna suje ne ponko ba ko pe konfa ye bi agye asara obi fransuo bu obi dua dia danse asa mpampa ni ani ampa odi abusua beda ase na wo aba na bu afo kra no odo nsu twa onkotwa so asuo utumo nkyene sai asam no ene bram ho no nika ai ondo watesa ye keka no ogika bi de me madwene ye no na tunu se wo muade saje efra no wa mfi no na me de me hu ne se minim saje kwan ofa so ne papa no ehihye mu ye wo atwa wo so bo a ona ma wo chi wa na ja odi amo okay no ama bibi kakra ene ye wo ade bi wo so oh ade ya problem ena yesa wo same no me fa pra me no bet okay no so na me waro na se nipa na ba won chen a na se ne hunam wo de o ma 500,000 wasa ko to duane ama wo ya botre ebi kura no a na kire de e be kire ne so be me bo anu so wahwe so na wo de so ma we ne sade a che kura no afre wa na aka se be ma no agimi wo batra ne mpa so a wo ye ko no wo fin se ono mfe ne nto na dua no so amani bibi dia enyina so wo mse bia benya brante no wagi ne sika ko dua na ntimi nya ne da dua na enya no wa ba ne sika wage eti wage akwa ne so amani hwe dia ene nka bia we ka se dua no enyina so wo so ma bibi kakra wo de akoma page na edi ntina akobo ne dua na mom no ga no media me wani da so bi se onhwe bibi yi ensuo ne tini ba bi o meka wo no wo kunu no ana wo mpra no atwe no meka bi edi ntina akodi di nsuo na atam se wo mu ni so ye nsuo ana ane o wadwuma ye o wadwuma pa de emra beja no emra beja na mom anu achi no bo anu o baye kakra no nam kwadwa to asa enche no no meda ase said wakaso yemfere busu afọ na asa ya hanu bia ni kakra obi wa wudi bempa na so ne bayi enti otimi bo odua na anyam obetimi akodwa to asa na mabosom no so hu busum bi wo ho a ye fa no mfo amfiri wo wo se yimajim de meye maji aseda no eti enam se dia oye no bibi betimi asi na mom die sanke ye kwamra du no mu dia kamera no ebe ja no na me tu papa no fo okay medi ene mane nam hwe na aka se nipa nyina na ede ho ka no na so kwasi ade na adu hudutumi sei akwasi bu afiri bibi yo oti aso ade na betwe tutumi mami anka no kro hwa brante wasi so na so fin se wo pe bibi ene na ye ya me ko ye eno anom ye na ene na me ko che abusua no ewo
afijase na nya yize o enye yize na ko hu ne ma esisi wa etihwe yie ye obi ana be hu na abaka kofa to no kwa so kofa no ya de na gu yasre no apemre akyerebe ananka bibia bi wom enwene nyina wom ka so ba nyina na efa no be me bo akofo ba ba akopa wo yire awone ne yira ye we de susu ne na adwene wa no sonko obo so a na ni be ma na de kye ana etimi wu etimi dwojo e kan sem bebro etimi de wo ya brante wasi so obi ne kurazi wo se podi tobo ne hwehwem ne se na de obaka akofo oba no a de na no mama efe obi si ye no wakọ afesuma se no akọ hwehwem se ya no wawale waade ti so wan hwe ye na so do ayi wadwere se wo de woni mudi mafa we pa de a ene ka hu se court no kope bi go me de foto ametu me ka kiro no na ga na foto ande wanya diska oboni dua na enye yi wabo ana me se ni nyina so duabo ni nyina so enya dwuma na mo hwehwe mu obu ha no kwa honhombone okay no na mabosom se na na de asma agya na mo nima na nim so be ya kromfo pa oboni die nya no okay obu so a ebi kra no a agya okofa ni fie ni edi niam ne begu ye ubo odua no na nya no obu kra woni obi akodi konkonsa nipa na okofa asam ne baaye no ya bodua na nya no na de ono kwa ya okojeje ho no na nya no enti e wo mu nsem bebre enti me de foto a metu so onhwe yi bibia betimi asi onhwe yi kakra me ka no na me de ma France Ewiase nyina ye tiefo ne ahwefo a ya ntie bi na de ka so bom odwumadie so no na apropro okay bisa samu penipo nipa ne kopasa timi da se amansa buafo akwasi buafo bekum nam 1 asam no tumu ntine sai nya sa din na mo de beba no mi di kwasi buafo amansa buafo dase amansan ye buafo akwasi buafo mi din no asam no tumu ntine sai da ko kawe da mi akwasi hwa na ntine nso ntwam ni ete wo na wuntimi ni mi meti be di en fama ntwam kra de obedi nse me di ntwam kra me di akwasi mambofo yenkoi ose akwasi yenko debi ufra me say ufra me say akwasi buafo ni di kwasi mambo akwasi yenko hada ufra baby ana akwasi yenko ufra baby oni yenko eze de wadi aso dodo asam na ni bre eze na hu eze ni yenko ngongombo akwasi uwo meet mienu ada wo mamta na ne wo manta akwasi yenko sir ne yenko bi ba bi di free de ba obi anyu obi ha abrantie ni spring na gujem akwasi ma mi dio we wanu aja sorry o nti oni tuli sekre para akwasi ma mi ntio ngozo ngozo Javu no da ya. Akwasi aka meet ba so. Ono mbano. Zaba zantu na ndia da zana. Akwasi ma mintio. Ngoso. She. Ewiase de wono. Se de Nyankopon bo ma na obo mu different. Okay. Me sana me hu oba. Oba ya de oba ka asem cho na afa na fala me for me. Se de me hu man. Ofa emma eni ye bi se o ma de na oba de ho ya na wan hwe asem be fo ase emma ye bibi a bible se emma ya de bi o mu omre tie nkuto mu abia ne no mu ntena eno nche se o mu omre okay oba betima ye wade enne wa nya hu nsunsanso na da chi bekam na na ye bi nim de meke okay na ye komfo bato nim de ma etimi ye yeah abanti se sabo no obanada unu adwen se o wa Thursday de medino sabi medibi nti no ano no second day oye ye course no tima amfi no no manfi no kra hwan ne wo hwan be je di sampampa wani ko be ma di dress ana dwono sa abre no a udi agura wan hye so abedi nti wa kra be je di nti me de onye no ho sese ebia enye adwuma on fa baabi
na ye bi okra won kohwe say asu na ye bi ti asisi na ye bi asema woka ni nyina no ti say honam no woka no because sunsun bi ama no so me comfort de woka ne sesi a no ye honam ade a se de ohunu se de tie se de ohunu se o so se bi wonada o ma ni ska akra ene niema but e bi abekwa akire no e bi oba na nkase woni de wo ye wakire obi timi hye da fa ba bi obobodua keke edua ya wakodan ne ade enso bewa kewa enye dua na oboye no ode dua na ejina to ke batu ni bia wo hye o bakew enti mo mfa ne ma keke me de ma de sese no misroba timi bitu sese an me se me tokure ba ko so de na akwasise Mrs. Sarah, no one ever so to clever because in Peter me betia me. Pia, I could do. Pia, near Jamanson, in I see a 2 clever. Why? What are you? Why a Jamanson? And from media meaning yes of what I meant soon. I was soon. May say no, my majesty men for beer, men for baby. I so team of future. Men for baby. Okay. I just about here car. Cool like a 2 year wapake si we are. I want to we are. We need to be and then you piano betia wo. Me tatoro. De bia kuma me pass. Do me microphone. I do me mic. Oda bi me dum ni say. Sintu na kura. Again to the American say Bama de wo ho ba Bible Solomon kasim bi Solomon amene Jezebel ne kasim che Solomon okay o se me yoba o pese o je che so nyame ne so ba okay na lumba ba ai ba nyum bi o se ohima Jezebel ne futu de man ne ba o hene Solomon ne se katachi me yoba o pese o nyini che so ba okay ne suru wadanfo mesre me nua be man mo mfa ne ma fala ofa mem emfanita asesa de eternity obinim de oba no woye fa ba bi na hwem sempa oye bibi o kira na aduabo na oboye de be ye adwuma anya adwuma ba bi bompaye na se onyankopon na wanhwe ye odi agro ne ma befo ase mi wuzesi akra me mente because obutia fo mu nimi no be hye me okay se na no abante no be nhira no wo ewu aya bitana ye bi na no mini di nkomade bi asie fa na fio nana nana ohwe mo wote kwache ye kwadem ko anim wotaje ntime so nipanye menju nipani na hwe ho ye because omo ba so sabe omo ba free have free touch my bakumase na ko fa 50 cedis share en sama mo no ma say price no okay 50 cedis what did you back answer I don't sound as if you say I don't sound as if oh I don't so e jamanson what the kwaju obi ni akwasi ti o ni o de wa no si amade say wo ko pekra na omo nti ase okay obae no akwasi aba ne say unu aba ene free techiman aba abesra bema e wo kuma ase na da oni bema eye courtship na say mo pem ho a de na chese say bema na tam tika bufum de ma okay Bibi enchesa Bible nkasa okay sase boafo obo ya kwadwofo kwadwere ne depend o bema so na dwene se be kwasra bema oba se be oba nyansafo okwa na first ka bi a she extra money me kona bi a bema no bi a skani no ho but bi a me ho to e caring odopa na ode do me but oni sika me ne betena but one day job de me di ma de she me kona ja se be ofa ya wie kra na se be me ba to ade aba no ansi me nche bi wu a me wodem de be ko be kura ase what you say tu kai bi say kai bi me ni aba me say on to ne ma yi okay na on cheki sunsun mu asem ho ne we de ka nyina ho na mu but a kira asem na oba na ye no wakiri na wo ka se adom maame adom ma odom ma da se ho me mani hu no wakura me ntimi because nyama sama on hwe na ye bibisia no kwan na onsi na asomdwe mra akwasi de opa asomdwe di abrante watufo nemom ye tufu ye ntu sebre eja manson ogoro bempa bi nana nie burning day you wan ni aji o o de na
Okay, can you say go on mana brief mu ho. Akwasi jawo mu. Obetimi ja kwasi mfi no kra. Eja won giedi kai. Uno ba no ne da woro na so isi condom. Bro, no boy jaman. No boy jaman. What? About on any dana to usha condom down boy jaman. And the game. Ni mu rod there. Out me ko free a bibia tibisi. So didi kan yin sa betimi aba. Yare betimi aba. Ana se yin sa ne ba ebia kasa na de ko akoyi free. Ebia na ba ko hwe agusen so fin. Ebia duro be na akoto. Nti sa de ne de. Oba ntam ka che se no oba beda. Na say ya o de sha condom. O sha condom a umu adwaman. Yoko ba bia umu adwaman. Yan kan kire se wanyim ko Saudi efiri mu. Nemum abra woni ne beda wo be ko ro ne de. Na ga se nwia kanwin honam aka honam. Etwiso nya twiso. Ana se bia na dwuna ne dai no. Wo ndi pa se wa. Ebia wo ko be 3 or 4. 3 rounds or 4 rounds. 2 rounds. Sa egbo 2 rounds ne HB de be 8 rounds. Wonya wona bra wa bra wo video mu. Wonya akokoduro sa ka se ko 2 rounds. Wonya wona bra wa bra wo video mu. Se bi to ka fa ye bi sa bra wa se ya. Na ko di abra na ko fa na. Wo di go to se ya. Di dey. Wo di abra wa kunu. E jama so spy. Oh. Me fa young boy you. Oh say. Girl no, no boy no. Nyansa nim. Okay. Nyansa pa nim. Na ya frefre saati ofenso omutie enna o se abofo no mana me freye no ekwesi obi so abofo no ma ba ko efre ekwesi obi so abofo utie gane kasa na sabia ko sabia nya na ejibi fo engasi bia nkrasi fo di ni bia sama ne mu bi no omu ejimi che utie kasa me tietie ni kasa mapatie na yimu atan shabema na ba na China na koye no wose wonu pie ye mukonu bibi na utebu ma bema bu ma kofo ba de ko abontia mema abani ko num ni ye no odwane eno so baka ne sen onum ni wie no odwane otu ko fara en kofo be ka ho no ma ba be nom no omunum wie pe wose me jonso aba we se me ba so noko game we have baba on the abrantie ana ma ka ma bashia social media wa ware ma ko shia mpra twam go shia ye to say a game either you lose or you win okay we just here eti wunu ni so ake kan social media ana mu di WhatsApp ana mu di edi mu ngomo na mo ba obaye to no na nti afọ krom anya bi akra bi am kono bibi kakra ebi am nu minas mewa so mo twa minas ana o twa bibi dia no ohye ana mu go shia no mo ko digi eto no go share na mo dam paso no mo ni ko je mo ho eti nim ka je se wona de makoya ni se condom na wan hye no ana di asaba no ko se kono ma ka ye dwaman o jate eta de ska de ma no se ga ne ka chere no di kan abusa ni ska bi dada tedie obusa ni ska bi so pro 250 Ghana na ne ma me yare sa a conform ani bi no wasi mama da ede konfono chi wo mesraw me hies kabi da command yo o kan sa ni pa ka che se bi ja no o ja konfono chi no ne di pa no so ja ai bantuma no so o mama da word bay o no ka che phone wo buru ko o so pe 250 Ghana afiri ho mewa o di send me so pe 250 Ghana ne mama yare eti o ma ni se scan no na se o ba di se scan de oni bi won ho di si yakwa ye banyi de bi na be ma ho de bi won me be ye de bi won me ye eto so de bi won ho no mu a de bi o ma 50 Ghana wato ayem wasadi oso ma mo adia na 50 Ghana de fa ka akwa eti de be ti ana asa kwa gobo dia se mi kun dia me de owu bujafo da ase ni me konsuo mu akoyi di nchona tam ma wato wa family ya na ho anzika waka so osu ni bi na bi ni yo emma ye mo huska sawo yo babu ma o ko fa ni plana o de 20 kwekwe ni ka fele 20 Ghana yo babu ma o de 10 kwekwe ni ma fele yo babu ma ka o ma de taxi kwa na drop so
eto ne dia no ne so ne dia kuta no de ma no o je se ne so ne dia no ana de ma no eto bia ne dia o ya ne bo no ma ye pro independent nyanya peda eto no ka za wo 250 million 250 Ghana no so de ma na kwade ma na e ba kwade ma na ko bondua ba ma no so ni bi ho no o je se no bi oba bi kwatimi ka me oba bi kwatimi ka choso oba nchen wa frɛ no onka ka chichewu omo oboka do na anantia ma de asa ebi akotwa bi abo ni so bo yase o de ko de to afa de ko to ko ba onye period omo oboka ade so asa oba ne jai wan ka ni chewu onu na tia mo oboka waji we to we mam yesei oh na uwie ya na odu ko se dem no o se ko to ba park oboka we nye yie ake sa dia enya hwenu asa ma de keska mo de ko on de na me no enya mo bobo de eti oba ne dua na ko so obo na me de hwan ana obi abeso mu ana be ko nsuo ne so akwa akodi na tam akwa tete yegu no so ka kire no sa de na odi agro ono ne de ne be ya no wo we che na no obo bi ba asa duada obo ba man duati ni kristo okunu obo ne de ni kunu dia chi okunu nania okay obo ne de kunu dia so okunu yama so afa mi yesa ba no ne de na nya oba no me you john so dia se na enya oba no eti se wo go di se wo go kun nipa no na obi obeso ni mu obi obetra ne ho obi obeso ne ye de ben ya oba no ya mission kan kure yo oba onye oba papa me kan chiro so ba we say ya me mo na emu tuo nko no be di sa akosi adam agama so wa bona tofa oba ne nya oba papa nemom ko sa mutu me ko eye sofo Samuel Asante ho sofo nkoso de me pese me ka kire abrante ne se dedi kan ho se ehu ato abrante no so okay so hwe na wote onyina no ehu ankasa ato no so enti se de me yere wa haidie mesrew okay fa ne ko na ye akire enema nyina fama no okay mesrew bebre esan se wo mu die se ababawa no na nkasa se magi sei na mami sei na wone no ka se okay makofa sei ya sene nsem mi gidi se mi tie asem ni yie a okay ope no opene ana ofa aka ana obaaye obedai enti na ababawa no so ai na dwene se obeba beda okay wa me na dwene se bia oba beje no aye de wako oba ye na dwene se oba beda na mo ba bia mi hu abrante we ni se e bia na communication no ankoso ye ama ge ne se de we de ben ope enti duabona wabono no ebetimi abasare na ya aka no ebetimi abasare baba wa no wo bibi tai na chi okay enti no betina so e de awake ti abrante no but ya wa haidie minim se ye dan a nyame adom ne ebetimi aye nema ama nema dane enti ka wakoma to yem na maame we abeto no ha no minim se bibia be kama na mummi ehwe bibi efa sa tachima ho efa wa kofa nkwansa efesi adwira ne mahunu mawe bi wo wa omadwuma da internet no so okay de sabrocheni ne fa no a no ne kasa no ayi ne ho akyere no oyi wi ya osma ba odwia eyade ekoso anana me fi omadane adane eti wo hwa sa ma ne bia ntine na se ne ka cho senti so fa ya de suade okay kumasi ya sei ma bebre wa ha ya do mba odem kra wuntimi enti fa ya de suade ya de aye adisuade why ya de ma emma no eba bere ba ho no ma wuntimi enti fa ya adisuade ewo wankasa wa brabom okay so me da se yo me so me da se atiefo for me mama bem na monso madwen kire hia me pa na mom Angel Dominion International Church misraw we no Bible no twere kronkron enko benkum ko nifa misraw no kra bia ya ewo wa asemu no na dadi sanso na wura wariem ukọ padwuma ukọ abrochire visa no benya enko benkum ko nifa at once by force we instant healing umpewe na apede ben nyame nipa eye Prophet Joseph Mensa wakodare wo ntetia okwagi no Israel mamu
ɛna afɔ de bible no egyina so daago no so na ɔyɛ postmortem yɛ anatomy ɛwɔ ɔha bia da mu mesrɛ ɔha bia a wofam bia ho ano yie wɔ bible no ate eti bia na adeɛ no ayɛ awaresɛm ayɛ ntɔyadeɛ mesrɛ sɛ yɛ abusuam sɛ papa abusuam sɛ ɔmame abusuam na ada adi wotumi mfɛfrɛ no awo ba mesrɛ sɛ yɛsunsum mu asɛm ɛbɛda no adi afei nso koraa no sunsum mu attack bia wonya no mesrɛ wo ɛyɛ akwantuo mu nsɛm mesrɛ sɛ nyinaa yɛnkɔ prophet Joseph Mensa na tenaeɛ saa nso so ɛna ɔde ɛyɛ oil sonko koraa bɛdwa so weyɛ angel protection oil Psalm 91 ɛna afei Psalm 23 saa oil wei wonya bi saa abayifoɔ suro deɛ ɛyɛ prophet Joseph Mensa ne ɔyɛ ka nyinaa ne sɛ abayifoɔ tiri so abayifoɔ ne tumi biara ntimɛsrɛ yɛnya ɛyɛ angel protection oil bi na yɛntimi ntɔmso bɔ hwii na bra Nhyira FM yɛ security point hɔ na watumi anya bi aburokyerɛfoɔ nyinaa mesrɛ baabi bia wobutu yɛ a wopɛ bi mɛsrɛ wo ɛnoa ne sɛ number mede bɛma yɛ ready na gye ɛba saa wobɛnya angel protection oil no bi na wo nso so wode adi wo dwuma na mmom wopɛ ɔno ankasa no akyira kwan deɛ a atim Bola Junction ɔyɛ adwuma dwoada ɛbenada etinie nyinaa yɛne no akɔdi dwuma ɛwɔ hɔnom nhwehwɛmu bia pɛ sɛ ɔkɔyɛ bia no na waba atim Bola Junction afei mɛsrɛ ekyiremu bia travel soro no afrɛ no 0554 477 959 0554 477 959 mesrɛ ɔkaa bi abɛdwa so na kaa wei no kura ne nyamea no wonya bi mu tena ɛbɛma wo ankasa woahu sɛ woabrɛ woasɛm fifie na sɛ sɛ deɛ obrɛ so aba wotwa Chevrolet Captiva saa kaa wei mesrɛ SUV ne sɛ so kaa na wotena mu a agya wo aku a mesrɛ wo baabi a nyame ahyirɛ waduru no nso kyerɛ wo bɔberɛ ɛnkyɛ mede number ne bɛto dwa number wei sabi ne obiara nti na mebobɔ ɛyɛ ɔmo a sabi asi ɔmo yie nyame ahyirɛ wɔ mo sɛ ɔyɛ ɔhene sɛ ɔyɛ MP sɛ ɔyɛ minister sɛ wankasa ɔyɛ sɔfo panin ɛda asafo kɛseɛ bia no daka papa mu ate me se kaa ne de sɛ Chevrolet Captiva nya bi dam wate ɛboa no ɛwɔ soro nso ani soro ma ɔmo anya ɔmo ho no ɛyɛ 158,000 Ghana cedis pa na wura mu a awurade condition no awurade wuso siswa waji tum sɛ ewiase ado etimesre kyerɛ wobɔbrɛ na sikani nya ɔyɔnko ne premani etinya ɛyɛ Chevrolet Captiva na dem mesre sɛ nkyerɛmu bi atra wei so no ɛpanimfoɔ se sɛ wofiri a yɛde bɛma no atete ne nkakra saa nso na 158,000 no wokuta pay kenkran sika ɛno nso yɛbɛma special discount etimesre ekyerɛmu bi atra wei so no offer 0243 547214 0243 547214 Franco Trading Enterprise or Trading South Bibia Sub Fun Bia Ope say Alcatel, Apple, Nokia, Itel, STG, and now Techno, Samsung, Infinix, Huawei. Fun Bena Ope Afe Television, who do na your Franco Television. Inches a hoodoo nyinaa wokɔ ɛyɛ Franco ahwɛ a wobɛtumi anya bi ɛyɛ Franco TV afei nso koraa no mɛsrɛ wo ankasa wopɛ asano anaa phone accessories bag na wopɛ ne nyinaa no wokɔ ɛyɛ Franco Training Enterprise na woatumi anya bi ɛwɔ hɔnom ahwɛ no postmortem ne ɛmbaa me mekyerɛ ahwɛ no nyinaa ɛyɛ Ajaba Jewelry ahwɛ number 1 yɛbɛ Ajaba Jewelry saa nso so ɛna Challenge Bookshop Ben YF Junction YF Challenge Bookshop Ben YFM na watimi anya bia fei ahye no baako ene Old Macom bia na Macom ahye no ewo no yene no na ben ho pe sanso na Prudential Plaza ben Boss FM eno so ahye no baako ho na Kofo Clinic ne hwe animu pe na kageti ayasi na abefo kwan shi ekyeremu bia tra so no afre Franco Trading Enterprise penny for 0206 310 483 0206 310 483 Hakiba Travel and Tour Services Mr. Wakwantion
nsɛm nyinaa air ticketing booking reservation ahodoɔ nyinaa afei travel insurance ahodoɔ nyinaa wokɔ Hakiba travel and tour ɛbɛtumi aboa sonko kwan so mesrɛ wo Olympics game a ɛkɔ so wɔ Japan no ɛho nhyehyɛe nyinaa mesrɛ ne nyinaa no ɛyɛ Hakiba travel and tour services ntimɛsrɛ sɛ ɛno ani nkita ho na nso kɔpiem ɛwɔ Japan ma mu na Olympics game a ɛkɔ so no watumi akɔ bi mesrɛ wo akwantuo ho nhyehyɛe deɛ ne nyinaa no mesɛ asoɛ bɛyi Hakiba travel and tour yɛasoɛ no ɛwɔ ɛyɛ Kumasi Central Mosque first gate no asomase ɛna yebutu a yedi dwuma nkyɛmu bi atrawes no no afɛ Hakiba travel and tour penny for 0244219836 0244219836 India spiritual doctor namduwa duru sunsum nyina mesen headquarters and every India tumi nyina every India dia na India doctor ofro bibia ɛya umawo wankasa dwunku so krobo ɛna agye wa boso hweba bi watifia duru da so jonso India sebra sanso na hunamani nyina namu yade gonorrhea syphilis ni nyina no ukopiem won ma India se wotenete sunsumu ha bia sunsumu awade promise and fail ana wanya concession ubeye gold adwuma bi wosebra obemu akwankyere kuma bi ubetu sika kokokra untu anya mesraw watonsa no mu ntenta India sebra sanso no se love me alone oba no obedo nkwa na be ma no watena nkwa ho ahenema kokobi 18 mu kuma se ene oboase kwantempo so mesro nchemu bi atrawe so no after India 0240553682 0240553682 eya adwuma eya yawada efiada na memene da alomo bitters Mr. Bitters papa we authentic bitters and so we said ya che yansu dwaso nyina na wadi no unya binum a no kura ni nyame anum no beto nkia enya ni monyampe ensa bia di kan wo yafunu num bia ni besiesie o montem no mote wo ensa bi wo no ye ni monyampe wo to an yonko ensa bi wo yafunu mu ana agya ofie misrawo alomo bitters jo nya ni monyampe sanso na onya bi twitwa wo ankasa agitum se eye habama nua hini ene nubna ahye ne manti esiesie ni padua no nti na Center for Research into Plant Medicine o mode stamp na bosu boyi sanunum bi na bebo ni pedua mesraw unya mfi hyadu nwotwa manum bi oba wa fafro num bi nemom se nyame hye wasundwem dia mesi twitwade en alomo bitters unya tot ba ko ebemu onum atoso no atimi atibi adi sabrei adofo menimu na edi dwuma no abranti obetina hai watimi adada oba mani free tachiman obedi ne ntoa oja ne kwan 50 Ghana cedis pa eno ade ma na baba no koda dwene wan se da bi me ho akodim yabu me kwasea enu nti afrensuo abo abranti edua odinasefo nyina daase na wo a ubehu ne mobokra se obeboa no wonso odon kwa etwa so Mr. Bowram 03220 83581 83582 83583 83584 na wonso yaje wadwe nkyere hello Yaza Dama hello kafra hello good evening Abia Fiminia Najua Nejo so we a blata and afo we are singing na bra ofanta na nti ne do drug junction pepepe na me Islam kwa na somehow na adua popa na sisi abani sei e de na sempini for say yan fe nancy form ise ni pe bi ti asantima me ya Ghana ma mu ha budia na me bud de kunu via me do abusia for dase me de wan dase say dua bokankan na fi he fa na beto Ghana abesin se Ghana ko mi na mesre nkoso oba no na adwe no de nam maria ni bibiri adwuro mu de diaro no nti mema no madi no sene na yebi kan ye no eni mane nam so ya adwe o to nyina hu abo hu ne kwa timi ku so hu ti abesere mpedifo ofie koso mu ano na o nyini tinfi sa ne ma no me da fifi meso me da se usuboru melo ngosoi Bema Junior Bema original Nigeria ni the bread control papa kuchina mdodo ngozo di fiada wani tinya kupo nshika bigger for aka Nigeria make na se na me konfu ye bia tu fu bebre na Bema ye se ye mi ngozo yi debi senke fa security man nke bi ya nke ye because Junior Bema otuwe udo pa ma mi akoshibu afo na se jama so golo
and finding 50 no hand man. But once I dry as a fan maker, and as a fan you go to don't in Kako. Because Sabin Prayer as a Martin Yako by now, 50 in the form. Because Messi say, because if they are one of our money, they detected with Vicane, who wouldn't see me back where they are grown. Simon member now, okay, we didn't have it. What's the men now find out this idea? But member Medino, and in Simpin and that's if in Nigeria Macram. Menso medawase Nigeria man. Sabre yenyina yebohwi ni akọ Mountain of Victory International safo misrawo yenyina finano dwada na ye Kenya somson kokura eye Prophet Joshua Barnes tiye Prophet Joshua Barnes ona yes of penna oda eye Mountain of Victory asafo ano na no kra ni nyame anim sadwumadi adanse aba soso adanse aba me se eya akese timesre se nyina nkwane hwe hyebrem dwumadi sha ase na no dwada me se bekọ na wie da kwasiada na me se odachna unko bi da chese dwumadi nyina me se ba wie da bai eda eye kwasiada ti kwasiada boja ya no ye nyina ye kọ eye Mountain of Victory asafo ye nyina atwema twede Joshua Junction ne ene sofo akodika subom na dwumadi ye nyina ya mana banawie ye timesre eda no de eye oje fa hudie ene adansedie nkoa eti dadwi bi na wo so wankasa wachinachina utimi so unya agefo mesrawo ko eye Mountain of Victory asafo ye wo atwema twede Joshua Junction na fei mesre eda kwasiada anopa no nkro bebe ne yasi nkonya yasum wia donko na dwumadie na bawie ntimi so ne yamahwimom wate mesre se yenyina ya to yensa afa asofo makuni apepema nkoma pa ene yebebo dwumadie anyum tufo bebre eba te yenyina yenko atwema twede Joshua Junction echemu bi atrawe so no afa Prophet Joshua Barnes e was 0540 447 000 0540 447 000. Hello. Bema, we didn't baby adifi. But we didn't come here. We don't know that I won't say the rest of Jesse Banco. That I'm into you. Because we need to for be a pepe. Say, who can show for a liar? Who's not for one year or Canada? We actually say yes, that. Or what game is now, then the second for where we say, oh, what does it? If you don't see guys, they are not the no. I'm more in the MIN with that. Menso meda was cinema Alaska Star Enterprise. Was this Sabre? Yes, a few women, or would you, my dear, boy, would be at down, you, my dear, so, Mr. Nititu, open a year. Quality and original wallpapers. Now they're designing what tonight. So yeah, sorry. So yeah, radio station, television station. Na no mahimfie. Chesa tnebia wudi my banks a hodo. Yeah, ho be somebody. Mr. Alaska Star Enterprise. And I make come for the amount. Na eniji some say a few 35% discount. Or how more pay their send num and no more hands. To mesre say at once by force. Koneko to be good them to fono. Ne do sub one kosra. More to nyam fa so twitwi die pa. Sanso na mesre se or the curtains I would do about chese unya be the design hall and after what I would do myself one more flabes and room na single room na curtains are emuya take or him crown what did I drop on money Alaska Star Enterprise and I bet you nya papa no ya see no e doom ya ne boss FM dia no hwe sanso na be Prudential Plaza and can there were tiptoe lane ya ben circle mo chemu bia terrace no for 0554 114878 0554 114878 afra for me and sa na fei me for Fred Mano de kan ensia hello me pa chodin ba bia de fi abani oni akwalu ni obidu adu ofin so abofo fo nyina ho ye nyankofo adaroma animum 5 enyantia tinkan boni bia yankwe abani samoha sadia ayana minia emosments akana no yabesre amisa emami konfo ya bi wakasa pa because asamono said ye ekoye no se no kure pa se be ma no atimi ayi bibi ama oba ne dia dua na onu so obo no onyina yie because we akoye se chacha na mukotu ye na ebia wo die no wanya ne said ye wo pe no na nunu nyira duabo obebo dua mpo a
sabi enye saa kwan we so na ese wo fa abodua enti ye besere sabi wo di kankan no we enye futuo ma mema bia yeti ba bi fa fon aflo oba se besra mi be yese no enye futuo ma ye nyina yankopon ka vivia onka ozoso nemom Dr. Lawson on the Lawson beverage no on the eye delay man bitters abedwaso nya bi no no wate e basa obema na begina so yire nche na satisapia e basa wo anka sa begya tum se ensio 34 bucket asana be compass no etimi pagya umpewe na pede edan delay man bitters nya bi no no e basa ukosie no ma obedo pa no oba no mfa se fifie so no no obowura eye ne trunk ma chese entoma paswan kan da no de pepa fifie adentia wa hoke kano e wo soro edan delay man bitters adro we mi anka sama soma hwe na magya tum se nyame ye no bi wate oyirefuo no nya fom da umpewe na apede be me the stamp na boss me se no bia dan delay man bitters it mesra ubowura heba center ana se pharmacy bia misadro bia bema so yide be twa prusando pa bia se posi panyina e delay man bitters it mesra se nchemu bia trawe su pendo so po na watua 0248619999 0248619999 afrefo mienu na me fa fra adwuma edika no emna wie hello. Yeah, hello. Dama udini baby adifi. Yo, me didn't Yusuf, me kasa free no way. Yo. Me pa chopi say na nanu pa fi Nancy for mo na akwasi buro ni ye entare mi ye hye omu ye ka ni mfidie no. Enti ye de tuntum ye de ni duabo. E ba ne say ya beta pa we de mi gato na something ne se mi bu mi mu ase so mu sori nyina na nyakwa enye nti dia ka meka ne se ya na konfo ya bi se di oka no se bi bita akora na chi a wonya na wo mo ho ba ma no da masi bebre ni ya jaman so no yanso ya da se hello hello. Hello. Dama Fred Medica no una utwato udini ba bia de free. Friend mo ben me kase free Koda Nkoko district. Koso amse tambia metie mu paaye. Na gani bia bonu nya de beboa. Ise wo se wo be kotiti te shukra be ko pin shu no. Na bisa ho se ede na wo de ma no. Ebo sheme na ashen kusia na sabe na de comment no ante wote na mu an wakita npa ena wote wanya obekwa akopie na obesi na onde nsu no hia hwe ada eti saa ne ma na je na kitanya de beboa nkoso but ole saa de no a ntiri bufu no na bufu ba ne so a ono akro bebo ne nsema ma nsu ni nti ma wontena ho ye akasistem bi diabo tantanta ta ebesa bi ko no a that's it. So made say at the word of war now pepe pemuni and the tomb when him say about Bakran ni bi no krani nyame anim oba fie ha nisio na nani aso jako ani brain soja mpa na ka baba yi ubo se nani dere seja frama adentia ni kunu ato na nanu wansia do na wo hwe ekwan abusia pa dia baba nam so a Nhyira FM awrawo na ya na efie bi ma ware ede de fie bi ma ware nso ya na ye bisi basa na kwani na no fia de twam obe na kosam ode betu ya nim se ni kuna to na nan won se na abusia se efuru no mfo mo nsa nka da na kwani nso mpane ho asema mana mfane nsa nka funu no efuru no ka mo kire mini aba na mi nsa mu akwa ababiem na on te sai kafra wate kafra na me baya wate ya show boy ya bamu no Ewiase Mu Nsem abedwafo Nhyira FM ya ba wa se me si bibia ba fan wate BBF na te se bibia ba fan wate kuma to ye wate ensu enenya akokoduro
na people ni wari mu ni suo na asɛm no ewie ha na no ada oba ha asɛm no amema meet be me sa sa bɔ ne tofa twa ne mfonini ebinom antie na no fiade atwa mu no wakosɛm no ne tofa bɔ mu ne sai meet you mama tiefo macho ani de kwa so na nyumre tiefo muti adofo emse na atwe se ne mbeka sai na nas masaba mene me ho kan na tiwo ahema akoben na papa no me na tena wo mienu na mbe se bosume be ennan mu ni me wo ye na wo yale ye na tukra na bibi bon kekanye yale bia se bia le kana to o de kwa adwuma bada bia se ma wo da dem operation na me pedo de ye no ma de ne paye paye chi no na ejamisa de se hunu paye do de so na eja be do na ho to timi za pa no da waso bla no be msa de ko doctor ye doctor for friend ma me to doctor for no hwe no na eja de me pa no ye pa ndi film timi ma me pan fo so timi so fofo ne me pan fo me ko se na busuan ni ba ko e wa to so ahensan ma me no so baaye emma o se me peska na eja on ko se busuan fo emma do fo jiska so bi ma wo de miniska ti busuan jiska de mama me de ko so ko se busuan ma me na me de ma wo me ko so me di medwumento no go se eyi na ma me atie fo mo tie me ma me ko be si na no ka se ma me na mabiem so ko si se wo mabiem fo so no fre me se an mpan fo se an busuan fo so mo ma na obi aso fansan ka funu no so fo mo se ne ma sa o mepim so ahweja ni pa dwese o mo ye bia ni mi ko na mofo chen ni aso onu ma no se be ka funu de ade be yo de hu bi da na efunu obedi funu aboro ntimi so pa na timna wo mienu menya ne bono so nyembone na eja medito se je me pa dwene sesa tima hwa ne mo wo so miensan ni busuan bia me ka hwe tena so ka fie ko mitin ko me fre so yan me kuna wo busuan fo ma de me so mintu asem no ka se minima go be basa bana fo ko na ji me se me nyina da me ma ye nan wo so ni ma ye num ne gudan ba kum asem ni pa nko no te se mpan fo mu hu me atiefo hona na mo bie na se ni je pa de me ni bi wo brabu timi ese je metu hwana ngo de beda ja Nhyira fo mo boa me se aban afana se me yifo nko sie me fa yifo so bi atwe ne hu so se bodi so kofa sa wo kan benya aban asem to musuro enti na ban so ko to atwe ko ndem tempa yifo na tie fo mo tie me da me na sen be ma tinna se be wonye bodani no wonye sama no wu ne ko to na atwe ko ndem ese e ma were ho ma se fim ya so beda tie fo na ja mo boa me andafo me di mu kon so mo mu me na me san ka be ma ne fu na ja yensie no yenye kwa me pe jama sa boa ma se tinam se mi no bi da ne nkura nhwe se me boa metime busuan be boa metime hwe nkura no jama nye baabi atena ma se be da am yo asam no dia be dan na no kura ni nyame anu na no ada obe hye obo se anamu bia da ye wose etufa asam wo ye betu hwe asantema wo wura na asantema wura dudu obi bia mi bo di mama mu so na be he kami fiantuma kamekwa nanso atade a hyema bia batim sin nyina beduru mafuru so na kyesa santema wura tumi nyina ya odia wa santema mu ni tumi wabubu ni tototo anu ntu beduru santema mu a ya wa nwunafo ahene ya wa mfantefo ahene obi adi ni tumi sede nana ahyehyede ama wo mu nana tumi no sabi kotoko ono na asiese ade no obi na awie bi to bubu tumi ni tototo ya wa mfantefo ahene oba se okuno evantini asante me yo fantefo hene tie se bosa ye be konfantefo hene ho na semwe kwa bia be fa so a ye be yi abrantia na mu no ni asia ya ye ye be fa so samre dudu obiribie na na je mensa sikapa ya to so mienu mpasa so number 2 akwamu hene na na tu asemwa na mo bia be to sabre na jode braye no edutwam nemo mami meet mi edu pe na me na me homra nana ene wodi okọ ediasi emfa bibia hinta tiefo emi aso nsi bibia ho yewunu ayada na ayada ye ntikurani na nu na ni entitun kan nsam ya nti ase nemo me da no aba mi titiawa asofofo a wonu die ni kwa me papa ye fantini me ma ko la
ti kwa me papa nana nti no me nie wi ma me ko me ba abnada na me papa me so se nya mo abega ni die kwanso no ye se ade chia me mra e bia wo na pa ade chia ye ko ko ene che se nya ye ni sitie no na e wo se nye wo wu na me bi na ma ti e wo se me sim na me ko go mo aboase ti do abna so e bi ko ye so me to aso ko bi mo aboase na de amanye e bo e bushi Daddy, just a yemen one, we pay Ewiase Mu Bitter. Say a bush mina. It's me, I can't say, no mamma. Ye, papa, no woman more. Georgina, a boss, I'm a hammock. Until no woman more. Na mummy and cook. Ye, until the yard say, and yet it's idea, made me papa number. Ebema. Me di wonua panyini number ebema ampanyampa sofofo a wonu di animu senia mo aben ene yefrefe ya ne se wonu ya manye enachi enti wonua panyini a kwa me manso di nachi ya manso ena ndi ya di ne number ema afresifo enti wonu na etwa asemi tietia Emma me pa ye na me ba so di ko no na ya ye kan me a be se ko da me fancy basis san ni ya bi nti wono no ene se wono ni nua no no nti no kwa me obi ni kwa obeba ne apachi eye sa na no kwasem ni kwa bi ni ba te se me iflaso maso na e ha me nyenso me ye die na ayiye isan say onye mia me maame esai oye papa ena ekopa sa efiri ho na mieni nti asofofo na wonu di animu na wonu from day one wonu boa ya kwa me bibie na obusa na yiri ya obeka wonu na boa ye nti e ba sa no ena asofo no ba ko frɛ me se ati George na ba bi ade na ekeka quality yenso yitimi enya ho hwi bie if you want to me expect to say a be a yiri me huno and I said yes sana so kakra me nimu no metimi aye ne moa na sa pachi bi kura na me Georgina e be free na otumfo ho etumi se me enkogo mo go asia e ka me ko but if you call me ti e wan se bia bi ko pese mi le o dia bitimi ba ya se ye ti no yo anti Georgina de di ka me da was fa ya Nhyira se ba wa di e feso na Odi ani die se bia mai. Yenso ye be bo ma, be bia kwa me hye bia no. Obi abusuafo no bia ne ensu na awreho de ekum sunsun sabrei na jei mensa ampofu sikapa ye otosum yenu mpasa so number 2 akwam hene dudu ebribie asem ye ahia asem ti ye ma obo anan di akire wa problem dia na frimu aba abrante ne ye beyina mu na sie anko so de lika ye chia fo gira umutie Nhyira 104.5 mu ya den se de bia obo voice na aka no enko so wo se de bia meka se Nhyira FM anu ye tie mpa dadwa so ne de tia asaba na otwene ne na media se beda ye ya adwe se ye maame ye friend ante George na ye soma na se won kobusuafo no mfante de benya no ye shebo ye nua wuli wa won show video no na mo hwe social media hu se maame ye monitor fasa ante George na ye obi a oni abrante a oni ababa yi etina ye no netina ya wa firi mu ne maame obenya no kumase a ode ne ye kumase maame okay woni tina prof na we club ni o se ne papa wo no de busuane ne owura yi asabre yi kwa manso wa firi mu yi to oni tira otete no mo obi ehu ye na nkoso say ye nyina ye share mafofo no ye boadan e ko maame
Georgina fio Ansa estate Georgina Usu yani ko trase esu ma me ko furo me nyina yera ho na nasem ti onya say abasam si na yenu abai bobo na mane ma obo na ko abusuafo ho na abusuafo ka jere say so wonim na say onu akwa me man so na onu awuo so wonim na say kosie abrante no wore ne de on tiase na ntiase kira nti obere oba na obeyare da na otwe obabugu ho e abona yare ti obabugu ho opema mikro on tima minka biom di na ya bafio no yare de ye odi adwato ti nhyafo so say yewura opem so santehene krowura na onkwaso no nu aba mo nkwaso na wonyina nkwaso se kwa bia beboa na santehene beboa mama pai a wofiri mu yenya bofo firi akọ mfante ne etima be sie ewura yi na mame anya na somgie no ode daye di kwa bia so ye ntu ana mo ne fa mo ano na ode oye no fam de bia akọ mfante kodu ye buso fora pom no so firi okro mponko oni kwa maso kwa ode ni nua to no de oni hwe be ka kire no ifuru no de omu ma na ma achena also ontime nyi furu no obere obubugu o yare ndi ye nua bai kwa bia be bo ne be ye bia no a se be me wetu akosie no mfante ana na santehene ofim so wetu maboa na one na mbia ka trapo na mfante na kosi ese na maboa ne tima sie furu no no oto esampa maye ndi ko so obusa ame a ana mo metuye no di akosie no na chese me no kasai anti Georgina otu ana mo se kojo manso na mu no yenkoyi ni emesie no ono nso be yare dadem okoba ya o se di o mu ka kire nti abone yare kodu o mu se so nim no de saka furu no a o mene ne de nti o furu so de o mu se de o mu ma ho ne ma o chena chief producer ba o modern yentimi nya anti Georgina na ngoso anza kotokose ka kum ye gine kwaku na nkasa na anti Georgina onye kwaku dabi enti we di pada sani ye pese onu abesi bibi kire ye ne atiefo yeguso nti yakopuso ho ma no de ba beto so da se eburu miwa me som wawu ya mamna ni amane ya suma santiman sum gana man titro ya wasantiman mu aje suma santiman okay ba ya sum gana man so kan gana man wiase fa na nyina ba ya wasantiman mu de ya sum ye wura opem so santene na zetu na won kwaso na mom ya bu amodi bi ase benya ante Georgina dia CV about center ne de na ase piesie ma mo na de CB men capsule sabedwa so me so me aba ma nya bi no ma si ade roba beto be mempa de atumuda sanso ne basa wankasa dwunso mu nyina ase betu na fe wankasa wagi atumi se odwunso boko be ma obedwunso gu chacha so de me so odwunso ma ne mudan ni nyina ne se mi bu be e basa wa ho keka ompam kra from CB men capsules me ni aba wankasa wa ho keka ompam chese watinka kodi chichi loli bido Mr. Basa uhia CB women capsules and sabom ha nyina sebetu a CB women capsules sanso enan carbone wanka so akosu kuma utiti ho sa nan sansa agugu ho Mr. Eden CB women capsules nya bi enom na so entimi emo sanso na CB marakion so wadwa so a typhoid fever malaria nyina etu ase sanso na ya awudo nyina ho na cheso ho nam tumi yo hyehyehye na ja ho awudo nyina tipa nyina Mr. Basa CB marakion CB soap wadwa so di bi dwa na de bi sasa basa unam kankan away sanso na ntama propro nyina se betu ayedai CB soap no anya bi sanso na nsuani nso abede nyina bedwane am se dai CB soap yan fresh Suzy Herbal Center penny for 0247111671 0247111671 sanso ana domino herbal powder Mr. Emrane se COVID-19 yade asanka wiase nyina tobra yase nyina abonyanya sikafo nyina wu ahiafo so eto na nanu ansia do dia na chese Mr. o se unya edura obanum no ne bi na kanya onkate de wankasa onkwamwori nyina na fe ebasa hunam bia no agina brane na fe akwatie yade bia dade amsro eye dominion eba powder mrane se anopetututu no anyansuo de kapoma no asa dominion eba powder treba ko de agum kanum onum ba kwa no pa ba kwa anyumre ebasa na wankasa unipadia na agina bane na fe chese unipadia na kwa nyina yade bia ntimi ntrem esiesie odwunso twa obrabo o sa nyina etimesre the Dominion herbal powder it will sell ubura ye herbal center bi am si bisade Dominion herbal powder wa nya bi ahane se me batchna me ba no akofa bi na woton Dominion herbal powder edura sabre ye nyina ya nonom na dia siesie ewie mremu asabre ya dia tiate se eden Dominion herbal powder nchemu bi atra we so no afrem penin for 0209 949215 0209 949215 afi Aqua Beverages Limited omo enade Aqua Blue Mineral Water abedwas nemom ma menhwe Anti Georgina ewa man smart Georgina Yes, sir. Georgina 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 Geor
hello mama Georgina na apom te sai boko mibisa yenia kwadwo manso oto ananam wansia do yenya ne ntiasa ne maame a asantemam odo ye maame ya no osumwo ne nkomodi awdo nyina ono na edi sesei de di kan wo ba no wote ne nka na arentia na mami misao obani film achi minimisa abusia de modehia to na nanom wansia do a abusia ya nhihia ne adi na otweda de to so ya yiyo na afa abusia nyina ya to abese no ne apen kurabe na afa ya hyeda be ya yiye no mami ne na otweda ekoso da be na yi ehu nhihia nso etesai Nhyira FM. Nhyira FM. Nhyira FM. na mami postmortem ni amba me kyerese o konfante wa bae no wonso wapomudini kofom pa eno nso ukyerem Nhyira FM. na me buya se enye mfante wa akọ enti na ayare na yare ne beba dada ma me ubeyi ma no sen Nhyira FM. minimse nananom nhyehyɛ mu kra na ya chiwade se mu bi beka mokyere sabre nananom ebio na so wo tie dwumadie yi sanso na aban mu mpanimfo onyina etie mfante ohina owa asantemam nananom nyina etie adesrade be na ufa kwanya esu no asre mpanimfo
Eti sabre yemisa minimisa abusua no nukura ni nyame anim producer asimi misa oba wukyire mu se asa abusua ne epeso mu kyere se chinchiri tachi anya de ombeba abeyi mu no omo no aka bibi te sa Mame, ni ena wase ewo nkyeremu ade ame anwumre ye hia nkyeremu bia efa adehye wade nyina manson na mu a aka mo kyere no ho a ye beba nkyɛn wai Oh, yeah! Come on! Nhyira 104.5 FM. Mame ma ya na wase ewo nkyeremu a ode ama yen Ante Georgina ya oye manson ya samri ni wuachi abusua ene amu na twe manson na bia to krani na otese ye ne ebo nkomo na Ewiase Mu Nsem abedwafo de udigya na ade aso ayen ye hyemobo ye bedi akire bia na mom akwa beverages limited o na de akwa blue mineral water abedwaso mesrawo obanum nsu emute kyesemu ye krogen na afe ede ensu a kyesa hoho besomu na de somu o mso hoho a o mkwa no mudi hu adanse eden akwa blue mineral water mesrawo ensu we what a fantastic water. And show me am numbi chesa ya abuju suo pa utu sa du krom suo etimisrawo unya hoho bia fa bi somo mo we provision store supermarket and now gina kwa ho kra to nsu am so nsu a samre pressure da so bia pa bia no me say den aqua blue mineral water etinya bi na won so entumi amuaw sanso na ne nkyeremu bia tra so pendo so po no atu be so 0596994992 0596994992 Agave Herbal Center and I'm do adu mesraw ya de bia hinta ni padua mesraw me kanfo Agave Herbal Center and de amount omo na de Agave fever abedwa so am so nya bi nonuma etu typhoid ase malaria wodo afi blood pressure ni nyina se betu eden Agave fever etmeso nya bi na nonom sanctify ni padua no nyina na moja no asone so sanso na Agave tonic kanso odwa so a eno so ebemu onum atinu atimi atibia die basa na won so chese ni pedian kokwa wodo na age aboso ni nyina me se den Agave tonic Agave bam so na ya nyina ebetu ase edi amount etimesre se ye nso ani nso abede de Agave bam mona soap and cream unam kankan ni nyina so nya bi dware na wodi cream no sasa na afi eno so ayira nantema propro nyina eden mona soap and cream sanso so na nso ani nso abede oba ohunam no beto so na akasa eden mona soap and cream kan mi enu bom wodi semna ni dwana de eyenkune so sasa ye nyina ye hwe Agave Herbal Center kira kwan ewo eye edwoso ene eye Kumase kwantempon ya so wodi asikwamo kase wokọ Agave Herbal Center omne kwamo hina mfie no edi enu hwenchemu bi atra we so no afre 0246 595256 0246 595256 Asio kwabena suje ni ponko ba ko pe hwan konfo ye bi o se didi kwan enwa wate aguna sama he ya kokko yo hyebirim mesi konna ko yo hyebirim se ya wo mawuo wan kasa ye huhumu asem wachina wakọ asofo wakọ ya sabia ya de no etim de etim enogu nsem na wo no ma tese de ko supply ununum ya hoto de hoto nya bi ayesunsumu ade mesrawo sunsumu nsem nyina ne headquarters eye aguna saman ebra ne konfo ye bi haji asara ekwa kodi ahia abrochirefo amo pe akwanya be fam de hye ewo Kumase enkran ana santime Ghana ma mesrawo ene konfo ye bi ni nkita ho meso sunsumu nsem nyina obi won mo ye be ma so oduru won mo ye passport so na afi chesa ye bi sibasa ensem pi ayesunsumu ade etimesa wo abrochire wo ha bi ayesunsumu ade a mesrawo emu obi amu mfa so konfo ye bi se fra no ana fa voice mail voice message from Mano WhatsApp number nini 0557 667510 tieniye wasi mentro no
wo de record your voice na fa send no botia ehwa no ye bi ode be ma 0557 6675 100557 667510 offer Fred anu offer 0243 1345 35 0243 1345 35 afei Ice Herbal Center amon na de conference Sunday ye konsuo ye wuram do obi amra obi abeba esuo na anu to wose kwasiada ye wuransuo no ana afei nso ode anonia bi ba tienie se se do se bra ho o hye haba mana man nunum bi na bema wo ankasa obema na da ho team ansori a na jese e wo so hye ase esu ko me no na ba yo na ada no awu agya me enti sabre konfo ye bi se bra ni nyina wo boa ai o se Queens Park say associate okra tinyame yadwa Queens Park dem kwasiada ye bedem kwasiada na mo misra Ice Herbal Center omna de Ghana bam abedwa so bam ni nyina omuko nhyamu omanso eye Ghana bam ewa pakam ni nyina ne se ya honam yawo empompo ana wo ankasa nsurani nsu abede he chese wo ankasa ya nansi ana chese honam na ni hobe pa na wo se wo nompem ni nyina no unya Ghana bam na asiatu uya asthmatic patient uwa asthma misra emra ni ana wo hinu masisi untime nhome unya Ghana bam na titu nsuo hye emu a wo de pentume emu odu na fapunu ho ebasa fifie be so no sa na fa hinu nyina chese kwa na de da ho afi asma no memma na otwemienu asie betu mpewe na apede ben eyeden Ghana bam tu bowura Herbal Center pharmacy bi am sibisa den Ghana bam ni do so pro no afre 0249 325709 0249 325709 dia bi wie ni Alomo bitters twitwa bi wati medical culture say bitters we ye bitters bia eba anyene Alomo bitters ba na no ya ba ya na chese ho danse soso ni nyina ne se habama enubra enuahini enutan ene akabom dia dai Alomo bitters enu ntinya me nwanwa se Center for Research into Plant Medicine omo stamp na bosu boyi se nunum bi ni nyina ne se habama no be sese ni pedua me saw so nya mfinhya makomako edunwatwa num bi oba wa fa froma num bi na mom nya me hia odi a odi atwa tot na fadidi ebasa emuonum toso ni nyina ne se Alomo bitters tete wansan mini abaye otimi nifa fi no kra ni nyame anim no kra ani nyame anim sesei wato abeso no keka na nkokra ka ni kru no kra na mu no ya mepa ne kra be na onyana adwuma bia watinya akoye de ahwemofra no yensie ni kru ntikrani obeda akọ ne nyuma so na sabre na jei esra wenya enye wasem todie ya di jaya na ya di asoa yen ababa ya asemi idi jaw anamo number 1 watu wako hune maame ne na di nkoma abeduru pempensuo yi the next step ko hu enfantefo hene ye wa santimem angoso me da so mo misa konya no mfante hene a wo santimem ye fere na akosi ese na bi obi a wo nkwaso mechia opa oni watra konya nyina former kotoko player ampia also na ye na nkonte hene na akosi ese o ye na mfante hene onu amu sante hene de nama na Scholman po hene boachi na boachi sanda bra santene ni fa hene so obona ni fa hene sisi a woni nyina na som awo manhia nti oye brempo kase pa nti kwambia so na kosi ese na bi obi a wodaroma da bia sa na me ye oye no ye bi mini aba beka ya ebi asida ama ye bonan ko asifo suwa kura bi ase with the same thing about the nyame adaroma ni nyina kotoye nti mami ahomete because wo boni nkro wo say sabi bro yen sasra de yenye bi kura da wo say is it obi akache fioro nkra tu no say okuru na ba okuru ba okuru so ko ye wotumi ne ntra chan ko ku to no so a ono wakra sam say otu na prefio ase won ne ma enan ene obi so de manum ene mu dada ma ko so na ba yo ahomete because yen sra de e ko obi akoma so wotumi hada mama mia yen si kwan eno de enye bone mami kurani yes we kurani en sra de yes ya be me ja ne ma yes nti obi ka obi akoma na otie program ama mu na ka no betima ye mo ne hadan ama mami atenam ansana yetima sie okuru na ka epe okay ya foro bi antudwa ope o mo bi ya obi unu ye number unu munhya fo number de obi so ye bo e bia mami ye mpiri enya fo babuwa ye ne empeda ma no na anya me boa adwoda
nana kosie sɛ nana bi obi a ɛbɛpɛw na yɛ mame bɛhyia wo na na mo bi a obɛtumi atu aboa yɛ wɔ sɛ mu ne yɛ kɔmfante na yɛ ko busuafo no na o ma boa yɛ na mame yɛ tuma kra okuru na mu no na asomdwe aba no nka so yɛ de nsa no masi yɛbɔ sɛ yɛbɛbɔ bɛsom Ghana ma santeman yɛ de abɔ yɛ nua bɛyi na okurani na sɛ mo ya nti sɛ de kakra metima ka no yo na na je sika pa bɛmpa bi medase ɛsi okɔbra suje ne pɔnkɔ ba ko pɛ kɔmfo yɛ bi ɛsi esi sɛ sɛdeɛ nsɛm no kɔ no ano ɔde okurafo no asɛm ɔyɛ paa onye 2 million sɛn na wɔkyerɛ no 2 million fa nkɔ tɔba yerɛ instant na ɔmfa mmɔ apɛsi ɛsi o dase eburu ate yee awurade ɛsi o mu na nka wɔsi ɛfrɛ mu nyame nkurɔfoɔ no ɛsi o wodi nyame nipa no ɔba ma yɛhwɛfo ɛhwɛ Pimsan television ɛne Saman TV ɛhwɛ sampampa deɛ asuo kaayɛ no ɔde ahyɛ nsɛm asuo fasa ne nsɛm na yɛhwɛfo nyinaa ntumi hwɛ bi asuo nyame nhyira wate ɔnyɛ ɔkɛseɛ asuo nyame nhyira na asuo asɛm no na bram hɔ no nokura ne nyameɛ no menim sɛ yɛ akyiwadeɛ sɛ mu bi koraa ɛbɛkɔ akɔka fridge mu nana asam ne deɛ kyerɛ sɛ woka woyɛ ayɛ sɛ sei no ɛyɛ ayɛ sɛ adeɛ bi a ɛyɛ akɔmfante wɔ lai paa nti sɛ wopɛ bɛrima bi koraa ne ɛka sɛ ɔyɛ mfantini a na ɔyɛ mbɛhyehyɛ me koraa mase yɛ bi a ɔho ne yɛsrɛ mo ani diem ɛdeɛ yɛnkɔtɔdwa gu fo yɛde nyame de pɛmakyɛ mo mmoa yɛ na munsɔ yɛ mu munsɔ yɛ mu na funu ne yɛde baa monye maye hagia nipa na nya wo no de wawu hagia na nka me nso me se yetu momone fo se mane mo no yentu okra fo se momone bon kra mane nkofa kro no obi won so ofiri fante bedura santimema abrantie so bo amode bo no nyina se won koni ntie o eye be krom a onko bi na ne ana busa na yi na anya do bi o nti ye de chapa no an ye dem ye ga kan kan se ne anya asam ti ye de abusua no ipa wu anu e fa hwe ma ye sie fu kra ye sie na no da mete so na ye nyina ye bebu abi na empire boy ye boni so omo so maye so why nipa no wo twene tan ya enye yi timpa ya boni so omo so mo maye ya de no wanya no wonko kasakra na ahwe na bo nso hwe ni adai etiasraw ni menya na asi adwuma adai na etiefo no mu nso na tiefo bia mo abi na akɔhwe ba bia maami ma da se ya de oben asama ho side dia e kama mo dan wo so so am so kuma se ya tibisra etiefo bia amianto collection eso be kan se kura ne sofo be kase o ma ne metena konfo ye bi ho eso sofo ma ne dan me se sa nkro na ne se no obi e kasran na asem bonivia sa konfo asem bonivia sa konfo ene abosom na no nyame no wantimi nya no wantimi no asase so ma no so de ama nananom nyankopɔ de ho There's also board near many be. It here, dear, me a comfort, so by command so uncle, young in a bed be. I don't think that me quite here. The bonds I ain't casa conversing I am. Okay. I ought to be there. Nina said, a percent a bay. It will cry for sure. What do you want? You. I am Bibia a bit to me. Every cry, they need that one year. I want them with free back. I tear for be into collection. Ma asio woko wa chira kwan wo number no ebi mu ha me so mbe hia ma chira kwan de my number is 0243 35 my WhatsApp number is 055 ma yenti afrefre number no bi 024 0243 13 35 My WhatsApp number is 055 76 67 510. Na it's no Queen's Park. Ya me ya domo. Okay. Ye ginam. Na ensuo no ye ram kwasiada ye start. Na we no ya ma ese de
yɛbɛfa na awɔtwe baako okay intimidatefoɔ ase wobɛka sɛ maamo anka yɛ somabɔ maame susu dwene ho ne yɛnyina ɛbɛbɔ awuro yɛbɛbɔ awuram na ɛbɛyɛ yie ɔnti me ho yɛ mbasabasa ade mene sɔfo anyim wone sɔfo ɔte sɔfo asio ɛbɛ sɛ ne yere gyaa no asio sɛ nyame amantɛra deɛ ɔde bɛba asanteɛ na mmom asio kwabla si gye ne fɔnkɔ agye asara akɔmfɔ yɛ bi ɛna wotee ne nka no agona saman ɛhɔ na obutu a wodi ne dwuma ade oduru kuro no mu a abɔfra koraa afei ne awo no ɔde wobɛkɔ ne fie na mmom saberɛ yi yɛsɔfo baako pɛ sɔfo Samuel Asante sɔfo Samuel Asante sɔfo nyame nhyira wo nso nyame nhyira wo sɔfo ma deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛn nyinaa yɛmanya adesuadeɛ ɛma yɛn yɛmanya adesuadeɛ ma yɛn sɛdeɛ na wɔka no yɛmu bebree hɔ nom a ɔtu kwan a ɔnsa nkɔ n'akyi bio nti wobɛhu sɛ biribi to no na yɛde ne kɔ fie a na ayɛ nsɛm bebree yɛnkae sɛ yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ enti yɛnni so amammerɛ ne amanneɛ ntie nyankopɔn asɛm wobɛkae sɛ new year wei yɛtena ha sei me ne wotena ne yɛtua nneɛma bi wɔ ha sei ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ ntie nyame asɛm enti biribi biara a onipa biara wobɛyɛ no ɛwɔ sɛ ɔkae wo nkyi ɛwɔ sɛ ɔkɔ w'akyi sɛdeɛ ti biara no ebia yɛnnua no n'akyi na wankɔ no ne nneɛma bi ɔyɛ nti na ama akɔfa saa nsɛm wɔ yi de aba ba menim sɛ saa adwa wɔ ɛsɛ so a ade wɔ yi aba ha no asɛm wɔ yi aba ha no nyame adom biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ nti mesrɛ maame no sɛ ɔnka no akoma nto ne yam na ɔmpepa no aniwa mu no suo nyame te ase nyankopɔn ɔte ase wɔnim sɛ saa de wɔ yi no ɛbɛba ɛna wapene ama naba na menim sɛ wayɛ nsiesie nso wɔ ho nti ɔnka no akoma nto ne yam nkɔsɔ mekɔ yi ma memfa me nɔmba nto dwa na mekyerɛ kwan mewɔ mmarima duro hɔ no mu bɛrima bi a ɔsusu sɛ wayɛ mmerɛ wɔ mpam anaasɛ obi a pressure ɛtete wabrabɔ anaasɛ obi a ne ndompe no mu yɛ ne ya paa kooko ha no biara no bɔmmɔden sɛ wɔbɛfrɛ me nɔmba wei 0241 84 74 83 0241 84 74 83 ebi obi bɛka sɛ baabi a mewɔ no wɔ akyiri de hia sɛ wɔde wɔbɛfa nɔmba no na wafrɛ ofrɛ nɔmba no a baabi a wɔbi yɛbɛtumi apostu aduro no de abrɛw sɛ yɛ postu nko ara na ɛbɛba deɛ a baabi a wɔno ɛbɛba deɛ a yɛbɛtumi apostu aduro no de abrɛw ɛyɛ mmarima duro yɛhu ne sɛ sɛsɛ mmarima bebree ayɛ mmerɛ ɛwɔ mpam yɛnnuane a yɛdie pressure tete nipa bebree nti deɛ bɔ mmɔden sɛ wɔbɛfrɛ aduro no ɛyɛ bibiduro yɛfrɛ no immune booster ɛbɛboost wo system no ama biribiara ayɛ kama nɔmba bɛtumi afrɛ sɛ ɔpɛ mmarima duro sɛ ɔpɛ pressure duro sɛ ɔhonam na ɛyɛ ɔya kooko na ɛha wabrabɔ ɛnuo no dɔɔso nanso mmerɛ nti no deɛ hia ne sɛ ɔde fa nɔmba no 0241 84 74 83 0241 84 74 83 nkɔsɔ me ne Nhyira FM ne di nhwɛ ne mu pɛɛ ebi a wo bia wo de offer saa number na ye bi di nkɔmɔ ye bɛkasa nkɔsɔ me da ase men so me da wase mesra ofra dwuma to so mienu na mom sabre yi abofra bi ayira yenua kwadwo Emmanuel wanya mfinhia edunwotwe 18 years mesra yan hyane nso abofra ye tuntuntuntuntum na enka ye mabusua na kwanya omo ka omakosama abofra da confirmation emergency na wo hwese abofra timi ayira ensempi obi oda emergency won hyawe o won hyawe afi bi asan ampa na mo mesra se sa domdom ya ɛda kwasiada ya maame yade nyina madam George na chan na otwedan ekoso wa prade tie nyina ye nkobo abusua ne mo hyeden ene ya akọ na yedie yenkoja sabre oba kuna ni tia otinisuo ni nyina ne se ono ane ho kani na mu akama kire abusua se omfo mo sanka na ono so ye oba onfa ne nsanko kan mu no
ayɛ piso na deɛ ɛka nyinaa ne sɛ yɛdeɛ yɛtu mamanefo no yɛtu akra nsofo sɛ mamane na ɛbɔn kora nkɔfa no asantema mu ebinom tu kwan kora wɔn nkyi ba no yɛ na yɛ den wokɔfa na mu bɛyɛ yie kora no abɔka na mmom sabre yɛde hyɛ nkwantan so nso bɛwura mu a na yɛagye wadwe nkyɛ 03220 83581 83582 83583 83584 hello Bema Yankwe nana Nhyira FM. Nso me da say hello. But you didn't be there for me. Atana mintiu. Onka also so hello. Esoya wafi die no ama me kakra. Menso me da say hello. Mejo suminia. Mitio minia. Menso me da say hello. Bema. Boko na so e. Mami ntio minia.
It's on this one, it's a woman of the Upa. I want to be sent in the girl. One more time, I get that to be done. It's a Upa, which you want. Also, we don't go to Plana. What would you do? We should be Diana, or Muji Diana. I thought I was in Sikokumbi. Next time, it's a Upa, who won't throw. Because the two on about your club. That was a ground from one to Crowd. Oh, but you have to square. No good, you're going to be able to be out. Then you have to go on without it. Menso meda wase na sabre ofrefo twatwelo enka so be ma mitio minia boko Yanso yada wase yanso yada ase aha ena ebrebe me yakwa me aso mo asi yemfo frefo bia biem namom na jei mensa sikapa ya otoshimienu enkoso anwure ma ya chia tiefo nyina tituru odifo mike okay ona yire man fosia wasi eboa anwure omu tie ye osofo paya anso wasi eboa odifo ba ogas na wosu brema busia kruwa minu aba odifu ba ogas na wosu ena na bo twuma simpasa so na matu hene ena bi obi a won kwaso nyina mehia wo nyame ya adoma ya chia tiefo nyina rodi ya adoma mse joda ye beto asem we seso de kuro bia de kuro da bia no ye beto mo bia hu na ye di atu enkoso de betima ya kodu ye de rodi ase okay ifu na otwu nyina ya bo na ye kone ye ba rodi hu mo bona bodi bia kan ya yampa ye nyuma awrade na ye kwagoji ahome na nyame adoma dware wa beto so e do bibia ase ye fumu bia on fa ncha ye so bi so fu yan so di ache no beto so adwara nyame ko bia ho nyame abeka obi ahụ na mom mu amuni ahwibo mu YouTube afi Facebook Arita Bonzi mu DJ Quentin Keto say Posi G ene obefia Gemanom Emmanuela Adi mu na afi Evino Usu ansa na kwame na me nua bema ya obema ono kani Veronica mu nyina UK mu tie Phyllis na afi Samri Uncle Joe mu nyina muhwe dwumadi live sabre ha na brema me kwan ama masom mu asimidia ne enkoso hene ejigawa no afrɛ me nana Amando kokobra ene ochirikrum assemblyman me so fidie na me ka wo sɛ sabre eja manson ogoro edo beto aso kopem sɛ wo ankasa obebre misi atia mu pii